Ɛwɔ sɛ yɛgu road safety. Asɛm waka. Yɛgu road safety ne yɛfa ɔmo foforɔ. Wote asɛm a pɛ ɛka. Me menyɛ adwuma wɔ road safety o. But ɛnɛ Sunday, yɛn start nnɛ Sunday. Ɛnɛ Sunday mi wɔ wo studio ha. Monday mi wɔ different studio. Tuesday mi wɔ different studio. Wednesday mi wɔ different. Thursday mi wɔ different. Friday mi wɔ different. Saturday a yɛ nnora pɛɛ na otie mi na mi wɔ different studio. Mi yɛ adwuma wɔ road safety? Dabi. Road safety foɔ tua mi ka? Dabi. Ghana foɔ tɔ petrol ma mi? Dabi. Obi na tɔ aduane ma mi di? Dabi. Ɛsoso mi yɛ road safety adwuma more than ɔmo a ɔmo gye akatua a yɛatwerɛ ɔmo din sɛ ɔmo yɛ road safety foɔ, ɛte fie weekend ɛwɔ fufuo ma ɔmo kunu no mu di. Yɛn a yɛn tua yɛ ka no, yɛn deɛ yɛn yɛ yere no mu kokonte na ɔmo ka mi. Offences wɔ yɛ wɔ two: yɛ wɔ moving and parking violation. Parking violation ɛkɔ car no so sɛ unauthorized parking. Moving ni sɛ wote car ni mu na wo driver no wayɛ mfomsoɔ, yɛfɛ no moving violation. Ɛno kɔ wɔwɔ license so, ɛkɔ wɔwɔ license so sɛ passenger vehicle VIP na sɛ driver no assuming sɛ wafa traffic light na police ni ne gyina ano no, police ne hu sɛ, ah, saa driver wei, court ama no order sɛ mɛma ne nka car, ɛna ɔka car. Yana nkurɔfoɔ sɛ adi nti na police ni no esi passengers sɛ if there is no other drivers ah, that car should be impounded. Ghanafoɔ, saa nneɛma no yanni ɛmɛ bufu ne edidi police foɔ atɛm ayi na wɔyɛ na wɔsi yɛn na nyɛnbia car no obi ntumi nka no ano asɔ ka kyerɛ m sɛ obi bɛtumi aka car no deɛ a sɛ ɔbɛkyi na ano akyi no, wɔnkyi no soso deɛ ano ama no ticket no wɔ hɔ. Wɔn nyinaa ɔ deɛ na ɛbɛbu fi sɛ Ghanafoɔ mibisa machine bɛkɔ DVLA, yɛde yɛ license no efiri fa na ɛba yɛ yɛyɛ wɔ tech, yɛde dollar kora kora so na ɛna sa Ɛkɔtɔe. kɔtɔtɔ. Mehu sɛ footballer afa boot ɛbɔ bɔɔl wɔ dan mu, ɔbɔ bɔɔl park so. Nti road safety mo adwuma nkasa nkasa is on the road. Ghana kwan so. Menyɛ sure sɛ radio station bɛkukuru studio yɛ akɔ tena road so, because mo yɛ studio, so you work here na yɛn yɛ ate wɔn nka. That's right. But road safety w'adwuma no ɛyɛ road so, ɛnyɛ office. Sɛ yɛn Ghana nyinaa kwan de pɛ so. sɛ yɛyɛ awuraba, ɛbobɔ suit, ɛbobɔ tie, edwuma bi wɔ a yɛn nyinaa yɛntumi nyɛ edwuma no. Woyɛ den a wode wo ho akɔdɔm sɛ ɛno na wabɛyɛ no, woyɛ den, ɛyɛ adwuma a wagye atom. Nti ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛdi dwuma. Na mama pɛl nkɔmmɔ kakra a ɔno diiɛ no, ɛna mede ma no bɛfa ho na yɛnkɔ road accident no. Na me monitor Africa ɛna me monitor Europe the whole 4 months for the year 2023. Africa soa World Cup no, wɔn a wɔbɛwu paa on the road. Comfortably leading. Comfortable leading. Now the question that comes to my head ne sɛ, yɛn yɛ hiafoɔ ne momu o a yɛn momu no yɛakonya kaa no bi no, na wɔn a wɔanya wɔn ho mmom no, kaa no nku wɔn. Adwene no a yɛde ka hyɛn, sɛnea yɛnte kaa ɛhyɛn nankasa aseɛ, yɛnte aseɛ sɛ otu kaa no na ɔfampedu so tu, na sɛ me ne ɔfampedu nyinaa nam kwan so na ɔfampedu pa me ho a, deɛ tie bi a ɔsɛ mekɔfa mekɔpa ɔmpa. Menim how we drive on our roads. Maame mu sɛ ka ewuo ba a, ɛhe paa na yɛtumi gye sika paa? Ewuo ɛba a, ɛhe na yɛgye sika? Ɛnyɛ asɔre dɛm ɛna yɛgye sika paa? Ɔbrɛ a obi awuo no. Ɛbɛrɛ a obi awu no, asɔre dɛm yɛgye sika paa. Nti wofiri sɛ nipa sɛ ɛte asɔre dɛm a, ɛdeɛ na ɔbɛdwene? Ti accident ne deɛ, ɛyɛ joint service, nipa ɛka ho dɔɔso. Afei nso yɛ a meka kyerɛ wo sɛ yɛn nananom a ɛbaayɛ no, yɛbɛgye asase no nso no, yɛde nsuo na ɛbɛto hyeɛ. Yɛn nanam bɛgyegye asase, yɛn nana tete nanam bɛgyegye asase no, yɛwie nsuo na yɛde toto gya yi ɛhyeɛ. Yɛn nananom koraa wɔ kasabebuo bi sɛ wɔ paani na no wasa dan a wɔne di mfe ntwa suo. So no, meda ase. Mewɔ nsuo bi te sɛ ɔfi, mewɔ nsuo bi te sɛ berɛ mu, nti da bi hɔ a ne yɛasɛte ne yɛde afa nsuo yi so. Driver ni, adeɛ baako a yɛ ana yɛ meya sɛ driver ni tena steer anim a na wɔde kaa ɛkɔ a wɔto kaa no a wɔde kɔ no, na nka n'abɛn no ɛda steer no mu ka hɔ na ɛsɛ sɛ wɔbɔ abɛn no aa. Driver dodoɔ antumi mmɔ abɛn no, na mmom wɔbɛdu kurom na wɔbɛto nipa no mu na ne yɛ a na wɔyɛ dɛn ɔrebɔ abɛn. Mpanimfoɔ sɛ biribi ankɛka papa a, nneɛma bi na nam so a ɛtumi de yɛ accident no yɛ dɛn ɛba. Papa, ntina sɛ wokyerɛ mu a, spiritually anaa honhom fam no, anka baabi a ɛsɛ sɛ anka wɔhyɛ nkani wɔbɔ n'abɛn no paa yɛ baabi anka waduru nsuo so. Meda ase. Ɛdeɛ ntia? Nsuo no te sɛ mene mmienu. Nsuo te sɛ ɔbaa ne bɛrima. Nsuo no ɛdeda hɔ saa no, yɛyɛ mmaa ne mmarima. Nti da bi a ne nsuo bi asɔre a wɔkɔ ne kunu ho, da bi a ne nsuo bi asɔre a wɔkɔ ne yere ho, da bi a ne nsuo bi ne mma edi agorɔ, da bi a ne nsuo bi ne mma edi agorɔ. Ɛwɔ kwan no mu. Ɛwɔ kwan no mu. Ɔdraba kuta steer sɛ ɔbɔ abɛn. Ɔbɔ abɛn. Ne nsuo yɛ Biremu, ɔda Kumasi kwan so. Obiara a wobɛfa Kumasi kwan so biara, wobɛfa saa Biremu no so. Wonam nsuo no so a, instead sɛ wobɛbɔ abɛn no, na wo werɛ fi sɛ wobɛbɔ abɛn. Yanom de awɔ so wɔn da ayaya, yanom kuram nso wɔn agyam, ɔkogye aboɔ twa nsɛm no ka ne nyinaa. Aporɔ kuma egu nhyerɛne mpo ne yɛ pɛ kum ɔkwaduo yi na ɛbɛso abirabira. Ɔkogye aboɔ kran, ɔfɛntɛmfrɛm dɛnkyɛm brɛ mo a wɔmene sono, akokoaa mpanyin nsɛm, awa mpampam mu gyei na ofiri ti kuroti a na ne ho agye afiafiem. Ɔkogye aboɔ kran, waba a tena ase na amansan retie wo. Ɔkogye aboɔ kran, fa hwim yɛnkɔ yɛnkɔ. Yanom yaw bɔ so, wɔn da ayaya. Yanom. Sɛ kaa nkwanhyia si ayɛ a na ɛde haw bebree na ɛnam. Ɛma nwisiaa ne nyanka dɔɔso, fituo mu awerɛhoɔ na ɛyɛ adantuo mu awɔsen no no. Yɛn keka nyinaa ne yɛkeka ma adrabafoɔ. Wɔn a Onyankopɔn ayi wɔn sɛ wɔmfa yɛn nante wɔ asase yi so. Sie yɛ Onyame firi wɔ adravani na ɛma nkwa. Ɛfiri onipa baako so kɔpem onipa wɔ ha soɔ. Drivani mfomsoɔ tumi ma wɔn nyinaa hwere wɔn nkwa aprape. Ɛno nti Ghana Road Transport Coordinating Council, mekyerɛ drabafoɔ nkabom akuo baatan, ɛne National Road Safety, ɛne Gender abusuakuo no nyinaa, yɛahyɛ mmerɛ si so kein. Nneɛma ɛkɔ so basaa ɛwɔ kaaka mu no, yɛbɛyi afiri hɔ dekudekudeku. Driver ne mate bi a woanyɛ w'asɛdeɛ ne woanni wo ho ni no, yɛreka kyerɛ wo pee sɛ mmara ne wo bɛdi. Driver kɛ mate, kanya bu ɔmmra ɔmmra kanya baaye. Driver da mate, mbaku bi kan asali nkuba o, shali yaya kan maku. Driver kple mate, na mi to mɔ ni ji o, ɛmla hɛ to na mi. Pasinyafoɔ mo so montie yɛn. Wokɔgyina baabi ani kwan sɛ wofa kaa na sɛ driver ni ne gyina na ɔfa wo a, mo ne ne nyinaa moato mmara. Afei pasinyani, wote kaa mu na ehu sɛ driver ni ne di nsɛmhunu anaasɛ mate ni ne yɛ deɛ nya a, fa ne ma apolisifoɔ. Sɛ wohunu sɛ mate ni ne mfie 18 a, foa ne ne driver nyinaa ma apolisifoɔ. Afei motorbike ne aboboyaa, ɛwɔ sɛ obiara hyɛ ne helmet, wofa overloading a, mmara ne wo bɛdi. Pragea motofoɔ, mo so montie mo mpanimfoɔ na mo ne mo ahyɛdeɛ so, anyɛ saa deɛ a mmara ne mo bɛdi. Ringyensi 16 no nyinaa, momma yɛn nyinaa nka mmɔ mu ɛ na yɛnyi accident mfiri wɔ mmaa yi mu dekudeku na ɔman Ghana mfa ne ntema pɛmfra. Yee, yɛde Nyame srɛ mo. Gye so wɔ ha. O mpanimfoɔ ee. Adra Saa gye so biem. Ya mo wɔ mmaa yi mu yɛde Nyame ba mo nkyɛw. Yɛsrɛ mo monto mo bo ase ma yɛn o. Na afei yɛnka nkyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ yɛma mo nyinaa kɔ aba. Ambassador ɔhema baby. Yɛmmɔ Ghanafoɔ nyinaa amanneɛ sɛ ɛnnɛ yɛ Kwasiada. Efie gye dum eti yɛ. Yɛnkyea Ghanafoɔ nyinaa nka nkyerɛ wɔnom sɛ yɛda mo ase o sɛ ɛnnɛ awia yi nso. Afɔ yɛsrɛ mo ɛnya do. Mo ameki DLFM 106.9 Ghana kwan so number one. Ama mo so mo mma. Me din ɛde Ɔko Gye Aboɔ Okran. Ne mo ntena o. Yɛatena ase awia yi. Mo mpanimfoɔ mo ate. Ɛde ahobrɛaseɛ wɔdɔ soronko ana akyia Ghanafoɔ titiriw ɛne atiefoɔ a. Mɛtifoɔ yɛsrɛ. Ɛnɛ awia yi wɔn adwɛn ne yɛ live on DLFM 106.9. Awo kaka mi nua yɛ amɛnum. Wɔhyɛ nkani waboro si fam. Biribiara wohwɛ so akɔ wɔ. Wɔhyɛ nkani wonim nyansa nka wonnom nsa mfa nkɔtena ka akyi. Yɛn keka nyinaa ne yɛkeka. Ɛno nti awia yi nkɔmmɔ ne nyinaa no yɛ keka de ma ahyɛnkafoɔ. Onipa wɔ ha soɔ. Mpɛne si yɛka funu yɛka ma adampan. Ahwere wɔn nkwa aprape. Ɛno nti na ɛnɛ awia yi matena ase yi. Ghana Road Transport kɔ. Ɛfiri sɛ menim da a mɛwuo ana menim deɛ wobɛku me. Akubaatan. Saa da nso na wo a wotie me na awia yi ma nkɔmmɔ yi nhia wo firi sɛ. Yɛahyɛ mmerɛ si so. Ewuo no deɛ ɛda obi anim. So basaa ɛwɔ. Na mmom ɛyɛ hɔ a na ɛbɛku wɔ ɛyɛ driver ni. Dekudeku. Anaasɛ wankasa wo nkrabea. Wanyɛ w'asɛdeɛ. Mame mu akɔ aba na me nsa mo wɔ ha. Yɛka. Ɛnɛ ɛyɛ Kwasiada foforɔ. Ne wo bɛdi. Kita wo nsa bosome da tɔ so 21. Not perform his. Mfinhyia no mpenu ɛne 24. Swear shall fail. Ɛnɛ yɛ Kwasiada yi. Ɛyɛ da foforɔ. Kanya. Nyankopɔn saa de akyɛ me ana ɔde akyɛ wɔ nti na na awie wanya akwanya a wotie DLFM. Bi kan asali nkuba. Nkwa nkakra no a aka no wonim deɛ ɔbɛgye afiri wo nsam, ɛno nti yɛmmɔ ho ban yie. Fie nante wɔ asase. Abusua, you can check the time from the studios, exactly 12 past 3. Efiri onipa baako so kɔ. Sima no maako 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 12. Driver ni nfo. Apa no mmiɛnsa ɛho. Na ahwere wɔn. Medin deɛ Ɔko Gye Aboɔ Okran. Ɛno nti ga. Ɛnɛ awia yi nso I am the mouthpiece of the vulnerable. Sɛ driver. And I am the voice of the voiceless. Ɛne na. We command the laws of Mother Ghana. Kuo ni nyinaa. And we come second to none. We are the last apostles standing when it comes to road safety and when it comes to the quotations and the interpretations of the LI 2180. Ɛnɛ wie ma me nsa nsi so biem. I am only the vessel. Nsɛm no deɛ ɛyɛ me mu na mama kwan sɛ mfa me mu mpie. Na mmom nsɛm a mebɛka ɛnyɛ me na meka, ɛyɛ Ghana mmara na ɛkasa yi. Yɛntumi ntena wɔ man mu sɛ yɛyɛ nnipa. At the point a our self consciousness nwuiɛ na yɛbɛtena ase ayɛ nhwɛhan ama nsɛmhunu anyini na wɔn nso a ɛyɛ saa no nso no, they can continue doing that with impudence and impunity. Dabi da. Woba yɛn Facebook no so a, adeɛ a wohwɛ yi, bisa ho sɛ, when are you going to be the next victim? Video yi a wohwɛ yi, esi wɔ Ɛnura Pokuase interchange n'ase. Na ɔhyɛnkani, woyɛ sɛyi ne kosi sɛn? Nti wɔhyɛnkani deɛ woyɛ yei ne korakora ɛne sɛn? Mepatwa, woba yɛn Facebook no so a, Ghana Kwan So is airborne live on DLFM 106.9 on Facebook. Video yi a wohwɛ yi, ɛno a esi ɛwɔ Pokuase interchange no ase. Ɔhyɛnkani a wɔso ayiefoɔ ɛde wɔnom efiri Teshie ɛbɛsi akɔ agye nkotoku, hwɛ kwan tenten ɛne baabi a wode wɔn aduru Pokuase interchange n'ase ana wɔde kɔhwee interchange no mu, wɔkum nipa baako. Wɔn mu aka deɛ, baabi a wɔn nan guo, wɔn ne wɔn Nyankopɔn nko n'anim. Ɛno a video wei mehwɛ bi anadwo no, in fact, mese fem yɛ na kaa no a wɔdi nkwaseasɛm yi wei mento sɛ bi kaa yi a wɔdi nsɛmhunu yi, mede ne registration number ɛbɛto hɔ, ɛyɛ AW 1277-13. Sɛ wokaka me nua yɛ amɛnom nsa ɛnom no bɔne biara. Ɛma wɔ bi ɛmfa nhyɛ ne tirim sɛ ɔkɔgye aboa ho tɛ no ana ɛduru Kwasiada a wɔntumi ɛntena ne fie, ana ɛduru Kwasiada a terebo a na wasɔre, ana ɛduru Kwasiada a na wɔma Ghanafoɔ nyina hu sɛ ɔman mu ayɛ hu, ɔman no mu ayɛ hu. If you don't know, we are telling you sɛ ɔman wei emu ayɛ hu. Aside the political tension, ɛno deɛ ɛyɛ normal, ɛyɛ natural, so long as democracy and elections are concerned. Na mmom sɛ wode saa deɛ no to nkyɛn a, ahyɛnkafoɔ agyi mi nti ɔman mu ayɛ hu. Sɛ wode saa adeɛ no to nkyɛn a, indiscipline driver nti ɔman mu ayɛ hu. Sɛ wode saa adeɛ no nyinaa to nkyɛn a, apolisifoɔ a wɔn se ɛnokora da hɔ nanso wɔn nka wɔn ama ɔman mu ayɛ hu. Sɛ yɛyi no nyinaa nso to nkyɛn a, mpanimfoɔ a yɛde tumi maa wɔn mo sɛ obiara nyɛ n'adwuma sɛdeɛ ɔkɔgye aboɔ yɛ n'adwuma yi, wɔn nso nyɛ wɔn adwuma, na nka wɔn mu a ɛsɛ sɛ wɔn hwɛ ma yɛ kwan so yɛ dwodwo, mmara no bɛkɔ so ayɛ adwuma na obi abɛyɛ n'adwuma na mɛmɛkɔ a menkɔwuo wɔhyɛ nkani nkɔkum nipa, wɔn mo tete hɔ ɛna nsɛmhunu a sɛbio aba nim ana no deɛ, they are busily propagating it for their personal interest. Wɔn yi ka nkwanhyia a emu ayɛ hu. Ɛfiri sɛ nnipa yɛ egu fam yi, mepatwɔ bra Facebook no so, yɛ maame no mu a wɔn da ayaya yi, Pokuase interchange n'ase na wɔn gu fam yi, nnipa bɛ te sɛ 22, wɔn nyinaa nan mu abubu. Na ɔhyɛnkani, do you think sɛ ɛsɛ sɛ yɛtena ase a yɛkorɔkorɔ woɔ? Woba yɛn Facebook no so a, yɛ maame no mu yi, wɔn kɔ ɔnaase asɔre o, sɛ wɔn kɔ ayie o, bra Facebook no so bɛhwɛ. And according to the report, ɔhyɛnkani ɛne kaa yi a ɛhyɛ nwura mu hɔ yi, na maame musa Ghana Police Service sɛ ɛyɛ ana kaa nkwanhyia no esi a, ɛde yɛ interest paa na mowɔ mu nti a sɛ Ghana ni pɛ sɛ wɔ video a na mo prevent saa nipa yi? Hwɛ, maame nka asɛm bi. Ghana kwan so, yɛne yɛ team wɔ ho, yɛkita microscopic eyes. Adeɛ no mo kata so, yɛbɛtwa. Ɛno a accident wei si yɛ no, the police were preventing the bystanders. Wɔn mo agyina hɔ bie no, the police were preventing them. Ana mo nkɔ mo akyi, ana mo betwa yɛ dɛn? Ɛnso Ghana Police Service, mo nso mo atwa, mo nso mo de kɔ yɛ dɛn? Because Ghana Police Service, mo nyɛ data pronouncing institution. Ghana Police Service, we are telling you people without any equivocal terms, we are saying the truth sɛ. Ghana Police Service, monyɛ data pronouncing institution, moyɛ law enforcement agencies. Enti mebisa mo o, the law enforcement agencies, are you guys sure sɛ you are enforcing the laws of mother Ghana? We are very funny. Driverfoɔ, ɛfiri onipa baako so kɔpem onipa wɔ ha soɔ. Driver ni fom. Ɛnɛ nso mɛka nsɛm. Pere wɔn nkwa pra. Ɛnɛ Ghana mmara bɛdi nkɔmmɔ. Ti Ghana road trans. Woba yɛn Facebook no so a mepaakyɛw ada me mɛgye wo message fa brɛ me wate. Tan ɛne na. That is the only thing you can do to help this program. Nyinaa yɛahyɛ mmerɛ si so. Feed no nso woba so a na wahyɛ bi nso ama me. Fa ɛwɔ kaa ka mu no. DLFM 106.9 on Facebook. Wanyɛ wasɛ. Yɛ stream live ɛwɔ hɔnom a DJ Afiba ɛna ɛbɔ m'akyiri dɔm. Mmara ne wo bɛdi. Driver or mate. Ɛnɛ awia yi nso, me ne Ghanafoɔ na ahyia. Ɛnɛ awia yi nso, yɛne nokorɛ na ɛbɛdi nkɔmmɔ. Kɔpem sɛ nonum ɛbɛbɔ, wonte biribia, deɛ wobɛte yɛ nokorɛ. Wonte biribia, deɛ wobɛte yɛ Ghana mmara. Ɛfiri sɛ, se yɛfrɛ ho nsɛmtwerɛfoɔ a, we are not naysayers and we are not soothsayers, we are not prophets of doom, na mmom we compare data. Ne yɛde akɔmpɛɛ mmara no sɛ hwan na anyɛ n'adwuma yie, na mmara no nso no what is the position of the laws of mother Ghana in road safety? Woba yɛn Facebook no so a mese accident yi a wohwɛ yi ɛsii ɛno anwummerɛ around 4:30 ɛkɔ akɔbɔ nonum wɔ hyɛnkani a wɔso nipa bɛyɛ 23, ɛyɛ sprinter bus, ɛyɛ green, ne registration number ɛyɛ AW 1277-13. Mepamokyɛw, montie me yie. Ɛnɛ awia yi, sɛ wokita phone biara no ekita wɔ no, mema wo code number bi. Bɔ saa car yi registration number hyɛ mu. Deɛ mpɛ sɛ mekyerɛ wo ɛne sɛ, nnipa yi a ɛpirapira yi a wɔn gu fam hɔ yi a baako awuo yi, deɛ wawuo no sɛ bio wawu nkwaseawuo, deɛ wapira yi nso, wɔnom bɛyɛ burden, wɔn bɛyɛ adesoa ama wɔn abusuafoɔ firi sɛ car no ɛni insurance. Ghana ni, wotie me yie, mese car no a ɛnya akwanhyia ɛnura no, car no ɛni insurance. Sie yɛ onyame firi wa driver ni na. Mepaakyɛw, DLFM yɛsi nkonnwa sei na sɛ ɛyɛ Ghana kwan so na sɛ ɔkɔgye aboa tena se a, we discharge the mandate. Ɛnɛ yɛbɛsua deɛ. Mepaakyɛw, fa wo telephone, fa wo mobile phone na ekita woɔ no na dial *920*57#. Wo send a, ɔbɛka kyerɛ wo sɛ enter the car's registration number. The moment a wode car no registration number bɛhyɛ mu no, mepaakyɛw, car yi a meka ho asɛm no registration number ɛyɛ AW 1277-13. Mepaakyɛw, car wei ɛni insurance, ɛni insurance. Ɛno nti wɔn mu a awuo yi, wɔn awu nkwasi awuo. Wɔn mu a ɛpira yi, wɔn apira nkwasi apira. We are very funny. Ɛnɛ mɛdi nkɔmɔ brutal. Yɛbɛhwɛ ne ɛnɛ wɔn mu a accident ni si yɛn a wɔn gyina hɔ bie no ɛnura ɛwɔ Pokuase interchange n'aseɛ no, yɛne wɔn bɛdi nkɔmɔ. And according to the report, amanebɔ no kyerɛ sɛ driver ni no na wabo. Anaasɛ mate ni ne yɛ deɛ. Amanebɔ no kyerɛ sɛ driver no, he was on alcohol. Sɛ mate ni. Na waboro ana wade ayiefoɔ no nam efiri Teshie ɛbɛsi akɔ agye nkotoku bike ni a. Nii kɔ etwuru mpɔtam hɔ. Biara hyɛ ne helmet. Nti ɛnura 4:30 anwummerɛ wɔduru Pokuase interchange. Pradeɛ ana mmirika tɛnta a wɔdeɛ because ɔhyɛ nkani a waborɔ. Ɛdeɛ so. Mmirika no wɔkɔ asɛ ne ti ne fie. Nti ne tae ɛpaeeɛ. Ɔdescende John Tɛi ɛhɔ no aba Pokuase interchange hɔ no ana ne tae paeɛ. Ɛno nti ɔlose control of the steering wheel ana ɔde kɔ wosu pillar nom sɛ dwan. According to the report, driver no wɔka steer n'akyi ne yɛtwe na ne nyɛ yie. Ɛne wɔka sɛ car wei, car wei, car wei, mumusa sɛ car wei ne car owner wei, mumusa driver ne sɛ car owner ɛwɔ hefa, because Ghana ha nom wɔho wontumi ntu car ɛmfa nante wabere a car no ɛni insurance. Ɛno nti wɔbere akwanhyia no si yɛ na ɛsɛ sɛ ayalolo ane ɛfrɛ na ɛbɛyi nipa no a ɛpira no because na wɔn dɔɔso, nipa bɛyɛ 23. Ɛnu abɛhwɛ yɛ maamefoɔ yi, wɔn nyinaa nan mu abubu, yɛn papa no mu yi, wɔn mo nan mu abubu. Nti deɛ owu yɛ na apolisifoɔ afɛfunu no deɛ mu ni mu anie. Ghana Police Service, deɛ mu ni mu anie. Nanso baabi a wɔhyɛ nkani tu yɛ anan wɔba yi, mepaakyɛw, driver ni a waborɔ wei no, you don't need a prophet to tell you, the police officer, sɛ wɔhyɛ nkani a wɔtwi kaa waboro. Nanso wahu waboro apɛtɛhyi driver ana wɔte kaa akyi firi Teshie. ɛde abɛduru Dwɔntɛi, wɔsane Dwɔntɛi ɛde abɛduru Pokuase interchange no ase, wakum nipa. Polisifoɔ, nyɛ deɛ mohwehwɛ nie. Safety ɛne gender. But the next question ɛne sɛ, Asɛmmerɛ si so kein. Ghanani a wotie mi yi, Saa ɛwɔ kaa no individual is my target. Deku. Driver ne mate bi a. Na mmom bisa ho sɛ, dabɛn ana wo nso bɛfall victim Yɛka kyerɛ to wo. deɛ ɛkɔ so yi? Mmara ne wo bɛdi. Wodeɛ fa message brɛ me, fo adwempɔ ne brɛ me. Facebook no yɛ adwuma. Security and Kan kɛtɛ DJ Afiba law. DLFM 106.9 on Facebook. Ghana kwan so nie. Ɛbaayɛ. Driver. Sɛ wɔmɛn yɛn nyinaa yɛsi yɛbɛka yɛn ano ato mu a, Tali nkuba o. what is coming, what is ahead of us? Passenger. Mepaakyɛw, ano ɔden. Wokɔgyina baabi ani kwan sɛ wo. Sɛ obiara sɛ ɔno deɛ Driver ni ni gyina no. ɔbɛ champion ne political interest a, Afei passenger. obiara bɛwu. Wote kaa mu na ehu sɛ. Na NPP te ase. Ehunu. Obiara bɛwu. Mate ni ni yɛ. Na NDC te ase. Fa ne ma apolisifoɔ. Wo nua passenger ni sɛ wɔn te aseɛ na sɛ wɔne wo. Chairman Pɛdu atena ase. So fa ne ma apolisifoɔ. Ana me papa Kɔpem onipa. Mira Toɔ. Richard Kwesi Ayia, ɔno nso atena ase. Ahwere wɔn kwa. Ɛnɛ Kennedy Nana Kwadwo Gyamfi ne ho mfa no, wantumi amma. Coordinating Council. Nana, baabi a wɔ biara no, mempaeɛ ne sɛ Nyankopɔn nsa wo yadeɛ, wate, Na road safety. sɛneɛ ɛbɛyɛ adasɛnɛ wobɛba bɛka yɛn nsa. Nyinaa yɛasɛ mmerɛ si so. Ɛnɛ nkɔmmɔ no mebɛdwa mu mmienu sɛ ɛpɛn mento sɛ bi. Yɛbɛyi afiri. Ghana mmara bɛdi nkɔmmɔ a yɛnto sɛ bi. Ne mate bi. Ghana mmara te sɛ Bible, yɛnto sɛ bi. Ne wo ho ni. Transport Minister, Honorable Kwaku Ofori Asiama. Di. Driver kɛmɛt. Honorable, you are not my target. Mmara kanya ba. Na mmom wotu anammɔn na sɛ ɛyɛ yɛn target wɔ hanom a, anammɔntuo no ana ɛyɛ yɛn target. Na mmom wo as the minister in person, you are not our target. Ɛmla hɛto nami. Honorable Kwaku Ofori Asiama, you are the mother when it comes to road safety in Ghana. Na sɛ driver ni ni gyina no. Ghana hanom sie bɔ wo din sɛ woyɛ Mato mmara. transport minister wo ho. Nyani. The Ministry of Transport mo na moyɛ the parent institution when it comes to road safety. Ɛma apolisifoɔ. Because DVLA, wɔn adwuma a wɔyɛ no, they report to the Transport Ministry one way or the other. Motorbike ni. The same way, National Road Safety Authority, Bet, wofa. wɔn dwumadie bi a wɔn die no, Ne wobɛdi. Yɛn papa Kwaku Ofori Asiama, Transport Minister, awia yi m'ani nsa ho. Ɔmo ne mo ahyɛdeɛ. Na mmom yɛka road safety, ɛkwan so dwodwo ho nsɛm a, Transport Ministry, you are the mother. Wɛ, na yɛn. Anɔpa yi, awia yi, anwummerɛ yi, baabi a wotie me nti na meka ne mmiɛnsa nyina no. Te ma pɛnfra. Yɛ. Sɛ wobɛtumi atarget Transport Ministry a, go ahead and do that, because yɛpɛ sɛ deɛ yɛka yi, wɔn mo ewura wɔn asom direct. Me ba mo kyɛw. Yɛsɛ. Kwaku Ofori Asiama, honourable, Nyo. you can be my uncle. Respectfully, you can be my father. Gender ambassador. Ana sɛ woyɛ m'abusuapani nso anka m'ani bɛgye. Dante si ana efie gye. I respect you so much. O, muntie mu. The year 2021 ana menya akwanya ɛne wo hyiayɛ ɛwɔ Parliament, Esifoɔ yɛ sra. State House, wɔ berɛ a na road safety foɔ wɔn mo ɛlaunch Stay Alive ɛne Arrive Alive. Yɛ ne mo ntena. I was part of the selected media Mo mpa ne. a yɛbɛhyia wo as minister sɛ yɛnyɛ wo interview. I remember me question mebusa woɔ na ɛyɛ regulation 102 of the LI 2180. Na no kora no ɔna wo yi ano na nka wo bo yɛ fu because wompɛ nsɛmtwerɛfo ebusa sɛm a ɛyɛ nokorɛ, nti nka wɔna bo nka wo bo yɛ fu, but we are not going to relent on our effort to rescue this country from a stupid driver. Driver ni mfomsoɔ tumi ma wɔn nyinaa hwere wɔn nkwa aprape. Adeɛ bi ni hɔnom a ɛbɛtumi abɔ yɛn hu ama nokora yɛka yɛbɛgya yɛ firi sɛ Honourable Kwaku Ofori Asiama, wonim ɔhyɛnkani a wɔbɛku wɔ. Forget about the fact sɛ wotwi V8, na mmom wobɛtumi atena V8 no mu na ɔhyɛnkani a waboro, wɔhyɛnkani a wɔyɛ indiscipline, wɔhyɛnkani a wɔnni mmara so, wɔbɛtumi de ne kaa no akorɔ so ama wo V8 no, Honourable, sɛ ɛmpira wo a, ɛbɛkum. Driver or. Ɛno nti ɔko gye aboɔ ɛyɛ potential victim of road accident. Transport. The same way ana Transport Minister, yɛwura Kwaku Ofori Asiama, wɔn nso woyɛ potential victim to road accident. Ɛno nti ɛnɛ awie yi yɛbɛhwɛ nokorɛ no anim din ne yɛadwam sɛ ɛpɛn. Yɛbɛyi afiri hɔ de. Honourable Kwaku Ofori Asiama, according to the report a ɛfiri Parliament ba kyerɛ sɛ ɛyɛ wo ana wode saa siren ɛne regulation ɛyɛ 166 no ɛkɔtoo Parliament, ɛyɛ wo a? Driver da mate mbaako bi kan ahyɛ. Honourable Kwaku Ofori Asiama, wapɔ mbɔkɔ deɛ. Kama. Ɛyɛ wo a? Driver kple. Because wo na wode kɔtoo Parliament sɛ Ɛmla hɛto na mi. Parliament ɛma mmarahyɛbadwafoɔ kwan. agyɛgyefoɔ kwan, ministers kwan na wɔn mu ntu mmirika tɛntɛ ɛwɔ, Honourable, ɛkwan tantan a yɛnam so yi. Amato mmara afei pasa. Honourable, as a transport minister ɛfɛni ni di nsɛnhunu who at the same time double as the mother polisifoɔ when it comes to road safety, the advocacy. Foɔ ne ne Honourable, deɛ ekum nipa wɔ Ghana ha yi, wɔntumi amfa ɛno ho bia nkɔ ankɔto Parliament. Yɛ ahyɛ ne helmet wofa wo Na mmom deɛ ebetumi ama wo akɔ mmirika tɛntɛ ɛna apɛ sɛ yɛsesa no wahu. Mo mpanimfoɔ na mo ne mo ahyɛdeɛ so You see, Ghanafoɔ wahu. Mmara ne mo bɛdi. Ɛna yɛn mu bi, Ghanafoɔ, yɛn mu bi, Moma yɛn nyinaa nka Ghanafoɔ a motie mi, mo mu bi nti mfiri wɔ mɛ yi ana ama politicians ayɛ dwɛ. Fa ne ntema pɛmfra. They are not proud, na mmom wɔn yɛ arrogant. Mpanimfoɔ Ɛyɛ mo Ghanafoɔ no a ada ɛfiri sɛ wɔn mɛyɛ ayɛ ti mu yi, yɛnni Ghana ni biem. Ame ba mo- Yɛwɔ NDC ni ɛna yɛwɔ NPP ni. Ni o. Enti yɛwɔ mmara a ɛkita 195 regulations. Sɛ accident si a na yɛ Deɛ ekum nipa, Honourable Kwaku Ofori Asiama, under your purview as the minister, mo adrabafoɔ road safety ɛhyɛ wase. Ɔman yi mu mɛ Sɛ nipa no a ewu wɔ Ghana no deɛ, Honourable Kwaku Ofori Asiama, ɛmfa ho. Somɔ mma yɛsɛ Na mmom deɛ wode bɛtu mmirika, deɛ wode bɛbɔ siren, ɛno na ɛyɛ wo prime interest. Mɛtifoɔ yɛsɛ mo anya do ɔman yi mu mɛtifoɔ yɛsɛ mo Honourable, ɔman yi mu adraba wonim sɛ Ghana ha, all the transport unions, Honourable Kwaku Ofori Asiama, wonim sɛ w'adwuma a woyɛ sɛ transport minister no, wonim sɛ obi yɛ hyɛnkani a, wɔntumi mfa ne pɛ ɛnto lorry fare mu without your notice, without your knowledge anaa? Ɛno nti Ghana Ghanafoɔ, ntie me yie. Native Council mekyerɛ drabafoɔ nkabɔ mu akuba Mepaakyɛw, Ghana drivers wɔ ho National Road Safety sɛ mobɛto ahyɛntuadeɛ mu a, transport fare no, sɛ mobɛto mu a, ɛnneɛma ɛkɔ so ba you don't own the monopoly of common sense and you don't have the autonomy. Ne mate bi a wanyɛ wa Tumi bie ni hɔnom a mo drivers mobɛtumi atena ase aka sɛ nnɛ di driver yɛbɛto ahyɛntuadeɛ mu, yɛsɔre yɛ a yɛbɛto nyɛ mu baayɛ without consulting the transport minister. Yɛ a yɛaka But Honourable Kwaku Ofori Asiama yi, mate na mi anɔpɛ yi wo yɛ ayɛ topic no too much. Ɛto na mi Ɛfiri sɛ ɛfiti wo kuada no wokɔgyina bɛ ana the so called Concerned Drivers Union, Concerned Drivers Union, mo ne ne nyinaa amato mmara wɔn akɔhyɛ tokuro mu sɛ wɔn bɛto fango, wɔn bɛto transport fare mu 20%. Kwaku Ofori Asiama, Honourable, ne yɛ deɛ nti wo ntee fa ne ma pro nti wobɛtumi atena se sɛ ɛkɔ na awɔtwe yɛdu nwɔtwe drivers de tumi hyɛ wɔn mo nsam sɛ mo aban no, sɛ mo po, sɛ mo mpo, sɛ Ghanafoɔ po, sɛ wɔn mo mpɛ o, they will do this with impunity and with imprudence sɛ wɔn mo concerned drivers no se ayi yɛbɛfa kwati kwan, yɛbɛto ahyɛntuadeɛ mu 20%. And transport minister, ɛno deɛ ehia wo because wo yere ɛnforo trɔtrɔ, wo ba ɛnforo trɔtrɔ, wo maame ɛnforo trɔtrɔ, wankasa mu wo nfo trɔtrɔ. Ɛno nti the anxieties of Ghanaians, the tribulations Ghanaians are going through, Honourable, sɛ nfa ho. Yɛsrɛ mo mo Ɛno nti na ɛkɔ na wɔtwe concern foɔ akɔyɛ mushroom press conference. Memefrɛ wɔ no mushroom press conference. Ah, baby. Press conference no a concern drivers ne kɔyɛyɛ no, ɛyɛ mushroom press conference. Yɛ mo mpanimfoɔ wa Ama yɛnya mushroom media houses bi a they are propagating this nonsense. Mo anya do sɛ yɛ Because yɛfrɛ ho nsɛmtwerɛfoɔ a, we must know better. Amonfoɔ buo ma We have to educate the public. Yɛsrɛ mo o mo nti We have to set the data on bare so basa ɛwɔ kaaka mu no for the access of the general public. Driver ne me Mepamkyɛw, media houses a mokɔɔ saa press conference no, mepamkyɛw, what are you achieving? Mmara ne wo bɛdi. Yɛde ɛbɛka no kuro o. Mate. Ɛfiri sɛ accident na ɛkum nsɛmtwerɛni. Mmara kanya baayɛ. Memete ha yi, accident bɛkum deɛ a, Mbɛ ɔhyɛnkani gyimi a mɛka ne plain. Hyɛle yɛ a yɛaka. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ driver claim sɛ woyɛ even GPRTU foɔ koraa no a, in the year 1931 ana wɔn form GPRTU na yɛfrɛ wɔnom Gold Coast Drivers Union no, na sɛ wɔn mo kora ntumi nkɔhyɛ kokoa mu nka sɛ wɔn de wɔn pɛ ɛde ahyɛntuadeɛ foforɔ bɛba because they do that in consultation with the Ghana Road Transport Coordinating Council, GRTCC, ana afei the mother serpent in road safety, the Transport Ministry. Na ama apolisifoɔ. Nanso yɛte ha close to one week. Ne abɔbɔ ya. Concerned drivers, mo dodoɔ yɛ sɛn? Ahmed, wofa. And you are there because mowɔ sika a mode bɛtua nsɛmtwerɛfoɔ bi a Mo so montie. they don't read. Mo ahyɛde. Ɛna wɔn twe camera ɛbɛ record yɛ and you guys are propagating nonsense. Yɛn ne nyinaa, momma yɛn nyinaa. Monkyerɛ yɛn the source of your power as concerned drivers sɛ mo deɛ motumi de tumi hyɛ mo nsam ɛka sɛ ɛboɔ bi a yɛpɛ yɛbɛgye. Nsrɛ mo. And transport minister wei deɛ ɛmfa no ho na mmom mmirika a wɔbɛkɔ ɛwɔ kwan fon wei soɔ na ɛha no. Na me ba mo nkyɛn. Alarm ɛne siren na wɔbɛbɔ tuatua Ghanafoɔ aso na ɛha transport minister. Gender Ɛnɛ mɛdi nkɔmmɔ. My baby. Ɛnɛ mɛka nsɛm brutal. Yɛgye dum. Me papa Richard Kwesi ayi atena ase. Mpanimfoɔ wate. Honorable Kwaku Ofori Asiama. Francis Asenso Boakye. Mepɛ sɛ mebusa mo mmienu. Minister for Roads and Highways Asenso Boakye, Bantama MP, wofa motorway no so akyɛ? Wo muntie mo mpanimfoɔ mate. Ma menka history wei nkyerɛ wo. Ghana kwan so, aha na wobɛte deɛ ɛsɛ sɛ woteɛ. In the year 1965, na ɛyɛ 26 August. Nti Nyankopɔn yɛ adom a, next month on the 26 na yɛyɛɛ Kwame Nkrumah motorway mfinhyia 60. Mepaakyɛw te 1965 ɛfiri 2024 mu ɛyɛ 60 years. Nti Nyame yɛ Nyankopɔn yɛ adom a, on the 26th day of the next month, August, na yɛyɛ motorway no 60 years ni. Asenso Boakye, wofa so akyɛ? Suakuo no nyinaa yɛasɛ. Afiba, mame Abatoa bridge no, mame motorway bridge bi no a nsuo bi nam aseɛ no. Mpakyɛw mame saa video no. Meti bia wanyɛ wa. Mepakyɛw fa to so ma me. Huni no yɛka kyerɛ. Mame ɛna me nua panin Bedi driver. Francis Nate ase. Not perform his. Yɛwɔ concerned Ghanaians a wɔn dwene sɛ Ghanafoɔ ebi ɛne me nua ɛyɛ Francis Nate. Mmra kanya baaye driver dame. Mepakyɛw Abatoa bridge enie. Nkuba o Shali yaya. Minister for Roads and Highways Asenso Boakye. So muntie yɛn wokɔgyina baabi ani kwan sɛ wo. Ɛkwan yi a ɛda so yi, ɛkwan yi a wohwɛ yi, ɛnyɛ kyɛ Francis Asenso Boakye. Amato mmara. Kwame Nkrumah nyansa mu na ɔyɛɛyɛ. Wote kaa mu na. Mepakyɛw bridge yi a wohwɛ no, wei ne yɛfrɛ no Abatoa bridge ɛwɔ Tema Accra motorway yi ɛsoɔ. Foɔ. Hwɛ crash barriers ne nyinaa no abubu. Menim sɛ nipa bi na ato akɔ asesa kɔtɔn deɛ o. Tifoɔ ni bi. Wei deɛ ɛnha Roads and Highways minister ɔho. Wofa overload na. Ɛyɛ car wei, ɛyɛ bridge wei ana ɛmene ɛyɛ Toyota Vitz mmienu, ɛyɛ bridge wei ya. Bi wɔ mɛn yi mu dekudeku. Last month no a nsuo kɛseɛ bi tɔɔyɛ no, ɛyɛ bridge wei. Ɛyɛ bridge yi a wohwɛ yi. Ɛno ana Toyota Vitz mmienu ɛmene wɔn mu a nnipa nnan ewuiɛ no, ɛyɛ this particular bridge. Hwɛ crash barriers no a sɛ accident kura si a car no ɛbɛtwene ama ebi a car no nkotɔ nsuo mu no, ɛboro afe ɛtutu afiri hɔ. Nanso yɛwɔ Transport Ministry, yɛwɔ Road Safety Authority, yɛwɔ Ghana Highways Authority, na yɛka mo asɛm a na mo bu afu. Mempa yɛ nie, ɛda mo de V8 no bɛfa saa kwan wei soɔ no, ɔho Nyankopɔn nso mumu saa nsuo yi mu. I think sɛ from there no, you people will understand the clamor, you will understand the pain and the lamentations of Ghanaians no a yɛde tumi no ɛma amoɔ no. Hwɛ crash barriers no a sɛ biribi kura si a car no bɛtumi de akɔtwene ebi mpo a nipa nkɔwuo no, crash barriers no ɛtutu ɛboro one year. Ɛnso motorway yi, Ghana nyansafoɔ no nyinaa ha na mo nam nti ɛmfa wɔ biara ho, ɛmfa wɔ biara ho wɔ kurom ha, because Ghanafoɔ no a mote kurom ha no, politicians ehu mu sɛ mo adwene mu wɔ ha sɛbi na nkɛnte saa ɛkwan a yɛyɛɛyɛ. Nyame yɛ adom a, next month na ɛnyɛ mfinhyia 60. Sɛ montumi nyɛ the same thing kora no a, maintenance kɛkɛ, maintenance kɛkɛ. Ɛnɛ ɛfiti ɛyɛ Ɔfankɔɔ barrier ɛbɛpem Achimota Old Station, crash barriers a ɛwɔ kwan no mfimfini ne nyinaa bubu agu fam. Nanso yɛwɔ road safety ɛwɔ kurom a mmea me wɔfa adɔnten mɛka o, mɛka, because me wɔfa ɛnyɛ me dɛ sɛ mɛte sɛ accident asi na yɛ sɛ me wɔfa wo ka ho. Ɛnyɛ me dɛ. Me nua pɛ ne Kwame Kodua. Ɛnyɛ deɛ m'ani bɛgyeɛ ne sɛ mɛte saa accident yi asi, ɛdeɛn na ɛkuu no a yɛse crash barriers no a ɛwɔ kwan no mfimfini no a abubuo no nti accident no siiɛ no antumi ansave no aku no, this is not the source of my happiness. Enti da bɛn da ana mo mpanimfoɔ yi sɛbio mobɛdwene? Crash barriers atumi abubu Abatoa bridge, ɛneɛ mo a monim motorway no, this is Abatoa bridge. Nso kwan yi mpanimfoɔ nam so oo. Sɛɛ deɛ ɔman yi kɔ mu nyinaa no ɛmfa mo ho. Sɛɛ deɛ ɔman yi nam mu nyinaa no ɛmfa mo ho. Na de wobɛnya deɛ NPP yɛ no dakyɛ ne nkwa. Wobɛnya deɛ NDC ɛyɛ no dakyɛ ne nkwa a wɔbɛgye t-shirt agu no kɔn hoɔ akɔ dwa mu ɛhyi wurado wurado ɛne no ababasɛ but mmerɛ yi According to the Regulation 195 of the LI 2180, Regulation 195 ana ɛdefine the responsibilities of the road authorities in Ghana, urban roads, feeder roads and the Ghana Highways Authority. Motorway ɛyɛ Ghana Highways Authority, ɛyɛ mo adwuma. Enti Kwame Nkrumah nyansa mu ɛkwan wei yɛ bie tum ma ahyɛnkafoɔ in the year 1965. Na crash barriers nna ɛwɔ hɔ. Anyansafo a mo certificate ɛmu odu kyɛn mansion mo bɛdii wɔ man yi soɔ under this fourth republic 1992. Deɛ ɛkwan ɛteɛ saa na ɛteɛ o. Na adwene yɛ adwuma a mebusa Ghanafoɔ mpanimfoɔ. Wohyɛ ataade tuntum ana woyɛ mistake woto wode iron ɛtoɔ no ana iron no ɛnanee ataadeɛ tuntum no mepaakyɛw sɛ wokɔyɛ alteration a wode ataade fitaa na ɛbɛtɛ mu if the answer is no ɛneɛ where lies the integrity of you people as leaders of this country sɛ Kwame Nkrumah de Concrete ana ɛyɛɛ motorway. Mo mo pɛn soɔ mo deɛ sɛ bio certificate no yɛgye firi mo nsam a deɛ aka nyinaa ka zero nti engineers dodoɔ a ɛwɔ Ghana ha yi concrete no sɛe a ne yɛde bitumen ana akɔ akɔtɛ mu ah Jesus Christ enti crash barrier kɛkɛ yɛn mpanimfoɔ ntumi mfixe crash barrier ama car wei last month ɛkwan wei Toyota Vitz mmienu Ana nsuo faa wɔn a ɛde wɔn bɛhyɛɛ bridge ase because the crash barriers are zero they are all missing ɛmfa obiara ho obiara nwene obiara nwene but Ghana Road Transport Coordinating Council sɛ mo te kurom hanom a we are calling on you Ɛntɔ nkɔpem Monday which is wɔkyena a Tuesday bɛba, Ghanaians are expecting the full mandate of the Ghana Road ɛyɛ Transport Coordinating Council sɛ seesei mo tumi no mo nso bɛda ne mushroom anaasɛ white elephant sɛ ɛnɛ obiara tumi yɛ neɛ ɔpɛ ɛwɔ kurom ha. Deɛ ehia wɔ mɛn ntie nie. Mepaakyɛw mese fa wo mobile phone eh fa wo mobile phone na bɔ star 920 star 57 hash wɔbɛka kyerɛ wo sɛ enter the vehicle's registration number car no a akum nipa apirapira nipa 22 to 23 ɛwɔ Pokuase interchange no aseɛ no ne registration number ɛyɛ AW 1277-13 wobɔ hyɛ mu a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ The vehicle's registration number not found in the MID, ɛkyerɛ sɛ car no ɛnni insurance. Na ɛbɛ take the sympathy of the National Insurance Commission sɛ wɔnom ɛwɔ emergency con, co, eh, compensation fund bi ana ebia wɔnom bɛtumi de aboa wɔn mu apirapira na ɛno koraa no ɛnyɛ force. Enti wɔnom a apira yi, wɔn apira kwa. Insurance ɛnkɔva wɔn. Deɛ wawuo no, sɛbi wawu nkwaseawuo, insurance bi ɛnkɔva no because car no ɛni insurance. Na ɔman yi, if this is the source of our happiness deɛ a, ɛneɛ there is a problem. Sɛ wei ana ɔman no, sɛ yɛ dwene ho na da biara yɛrepa hwɛ deɛ a, then there is a calamity ahead of us. Chairman Clement Ampadu atena ase. Me papa Richard Kwesi Eyia nso atena ase. Mebɛma me mpanimfoɔ yi akɔ aba. Me din de Ɔkogye Aboɔ Okran. Yɛafrɛ me the Commandant of the LI 2180. Apro kuma egu nhyerɛnee mpo na yɛpɛ akum ɔkwaduo yi na ɛbɛso abirabira. Ɔkogye Aboɔ Okran, ɔfɛntɛmfrɛm dɛnkyɛm berɛmo a wɔmene so no, akokoaa mpanyin nsɛm, awa mpampam mu gyei no a ofiri ti kurotia a na ne ho agye afiafiem. Ɔkogye Aboɔ Okran, woaba a, Tena ase na amansan retie wo. Ɔkogye aboɔ kran fa hwim. Yɛnkɔ, yɛnkɔ. Meda m'atiefoɔ ase. Mɛdi nkan agye me mpanimfoɔ yi adwempɔ wɔ nkɔmmɔ yi ho, na ɛno akyi deɛ ɛba bɛdi ho nkɔmmɔ on our discussion table ɛyɛ the Regulation 31 of the LI 2180. Atifi nsɛm wɔ se upgrading of class. Sɛ woyɛ ɔhyɛnkani na sɛ wokita license A na wokɔgye B, wokita B, wokɔgye C, wokita C na wokɔgye deɛ di anim a, nhyehyɛeɛ no te sɛn? Regulation 131 yɛbɛdi ho nkɔmmɔ against the Regulation 121 of the LI 2180, wɔse registration of commercial vehicle operator. Ɛno nso yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Ghana hanom, mmara no se wontumi ntwi car as a commercial driver, whether taxi or trɔtrɔ, wontumi ntwi saa car no ɛwɔ abere a wonyɛ a member of a recognized transport organization. Yɛbɛdi ne ho nkɔmmɔ. Chairman Clement Ampadu, chairman, asomdwe nka ho. Ɔko ɛnka ho nso. Wadaroma, efie bɔkɔɔ deɛ? Nyame adom, Nyame adom, efie yɛ bɔkɔɔ. Yɛda Nyankopɔn ase. Amen. Me papa Richard Kwesi Eyia ɛyɛ national coordinator in charge of enforcement and compliance ɛde ma DVLA. Ofiri headquarters. Kwasiada bia no wɔde nimdeɛ to fam ɛkyerɛ adeɛ ɛma yɛsua bi. Dada, asomdwe nka ho. Nyame asomdwe nka ho so. Yɛwura, baabi a wofiri ba nso, ɛmu da hɔ? Nyame adom, ɛmu da hɔ. Yɛda Nyame ase. Chairman Pɛbrada ne Yesu Kristo ɛnkyɛ bia na ɔbɛgya yɛ hɔ ama Honhom Kronkron ahwɛ akyire. Enti chairman ɛbɛte ne nte ho na ɛnɛ deɛ mema ne nsɔre nkɔ mmea na mɛpam no. Chairman, asomdwe nka wo biom. Ɛnka wɔko. Chairman, nkɔmmɔ yi egu fam, menim deɛ wobɛfa afiri mu. Ɛyɛ upgrading of license. Yɛnhwɛ upgrading of license ɛne Regulation 121. Okay, ɔko. Chairman. Meda ase. Matena ase yi deɛ, mɛdi kan akyea papa baako bosɛm di. Ɔno deɛ, baabi a mewɔ biara no mekyea no because of ne nnwuma pa a ɔreyɛ ɛma patro sɛm no ɛkɔ so. Nti na de biara mekyea no. Papa no, m'ani gye ne ho sɛ ɛyɛ adeɛ a ɔmampanin di adwuma hyɛ obiara nsa na obiara tumi yɛ sɛnea bosɛm di ɛyɛ ne deɛ no a, nka mente sɛ obi bɛdi ɔmampanin bi atɛm anaasɛ obi bɛkasa atie ɔmampanin, because papa wei deɛ, adwuma a ɔyɛ no deɛ, ɛboro m adwene no mente aseɛ so. Nti baabi a ɔwɔ biara, bosɛm di, wo ne Mr Jos ayɛ ata, mekyea mo na mebɔ mo aba so sɛ sɛnea moyɛ adwuma no, medeɛ mehyɛ mu nkuran. Nti na de biara mekae mo no sɛ adwuma a moayɛ Ghanafoɔ ani, nti monyɛ ne saa ma yɛn. Ɔko, meda ase. Manya kyea saa mpanimfoɔ no deɛ, mepɛ sɛ mpanimfoɔ aka no ɛnyɛ adwuma yie na yɛn nso so yɛba a yɛntumi nkyea wɔn. That's right. Na ka transport minister, na ka ɔno nso Ampadu na mekyea ne na maka kyerɛ sɛ, oh, sesei deɛ accident kɔ fam, nneɛma totɔ yie ɛwɔ kwan so na ade, na nka ɔno nso yɛakyea no. Wote aseɛ? Na nka makyea yɛwura ɛɛ Adɔnten, Engineer David Adɔnten, na nka ɔno nso makyerɛ no sɛ o nneɛma ɛsesa. But me nua, still nneɛma ɛkɔ so. Ɛnyɛ accident ho asɛm na woka yi? Accident. Wahu eti sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ɔko yɛ a na me mente nneɛma bi ase yie. Ɛde kyerɛ sɛ hwɛ motorway yi a woyi kyerɛ amanfoɔ yi. Ɔko, mi na motorway no so 24/7, from Monday to Friday. Mi na motorway, ebi wɔ kora Saturday yɛyɛ adwuma a, still mi na motorway. Minim nea esi wɔ so. Bibi ketewa bi si pɛɛ na kwan na aborɔko wonya baabi amfa. Hwɛ n'ano a yɛrekɔ Tɛma, ɔko, ne nsuo atɔ na motorway yi accident asi wɔ so na ɛ ɛ ɛ mo sister stations yi bi ne mo ankasa mo nan so sɛ Nungua kwan no nso so asi. Eti sɛ Nungua kwan asi na motorway nso asi no, ɛhe na ne yɛ kɔfa? Wote aseɛ? Yɛnni baabi a yɛkɔfa. Eti ɔko, dɛn ne yɛbɛyɛ a saa nneɛma wei nyinaa ɛtoɔ bɛyɛ dɛn? Ɛbɛtwa. Wote aseɛ? Eti no sɛ ɔko, sɛ ɔmo yɛ biribi saa na ɔko, ɔwɔ sɛ ɔmo hwɛ na ɔmo hwɛ ne yɛbɛboa yɛn timaamufoɔ no ama nneɛma ayɛ dɛn, atumi akɔ tɔɔten ama yɛn. Na obiara adwuma a yɛde ahyɛ ne nsa no, ɛwɔ so obiara tumi yɛ nea ɔwɔ ɔhwɛ sɛ ɛwɔ sɛ onya kaa, ɔbɛkyɛke sɛ kaa bi anaasɛ kaa biara no ɛbɛ make sure sɛ driver ni no bɛgye insurance no. Ɛwɔ so obiara tumi kyɛke sɛ me na meyɛ authority sɛ. Ɛwɔ se me make sure sɛ car biara atumi a register agye insurance sɛdeɛ ne insurance ɛnkɔwu. Ɔko, yɛn nyinaa Nyame adom yɛ trɔtrɔ no bi. Me, me car biara menim time a insurance bɛyɛ dɛn ɛbɛwu. Menim car biara time a road worth bɛwu. Aka bɛyɛ one week no na me mafrɛ driver no na makɔtwa adeɛ no na wode ama driver no. Wote aseɛ? Mma biribi nkɔsi ansa. Obi bɛtena hɔ a sɛdeɛ woka yi na watena hɔ ama car no accident akɔba na wɔn a wɔ car no mu no wɔn annya insurance a, ebia pira a obi apira no, wo kotokuo mu sika ntumi nyɛ dɛn nhwɛ nipa no. Because obi wɔ hɔ a na ne life ayɛ dɛn asɛe because of accident. Ɛno nti na yɛ papa Lumba baabi a ɔwɔ biara Nyame nhyira ɔne ne yere ɛne ne mma ɛna DR adwumayɛfoɔ nyinaa si yɛ papa ɔnyɛ politician. Ɛna ɔnyɛ MP, ɔnyɛ assemblyman mpo. Ɛnso so hwɛ hours, 2 good hours. Eduru bi koraa yɛtumi wia bi ka ho. Yɛtumi wia bi a 2 hours 30 minutes. Ne yɛte AC mu na yɛ papa ɛna ɛfa ho ka because of deɛn ɔmpɛ sɛ accident bɛsi. Ɛno nso nti na wo ɔko gye aboɔ kwasie da wateɛ mu ateɛ mu ateɛ mu ateɛ mu. Ɔko wontaa obiara o. Dabi. Ɛna nea yɛn bɛhu wɔ ha no nea ɛka. Eti sɛ yɛn nua polisini bi wo ho asɛm ba ha a, ɔko gye aboɔ ntaa ho. Ɛna ampadu ntaa ho. Na mmom yɛyɛ nsiesie sɛnea ɛbɛyɛ a ɔman no a yɛte mu no nneɛma ɛbɛkɔ asomdwoe mu ama yɛn Ghanafoɔ ɛne wo ebi a polisini anaasɛ wo a yɛde adwuma no ayɛ dɛn ahyɛ wo nsa. Ɔko na wo ka sɛ upgrade of license. License deɛ menim sɛ mfie 2 biara no ɛwɔ sɛ o license no okɔ upgrade no. Wote aseɛ? Wobɛ start yɛ from B C D yi ɛkɔdu yɛn F foɔ yi. Eti ɔko ɛhɔ ne deɛ license side ne deɛ me deɛ menim sɛ 2 years biara no ɛwɔ sɛ wokɔ sɛ ayɛ sɛ wokɔ school a wofi class one license no deɛ ɔsɛ nka 2 years na wokɔ class two, 2 years na wokɔ class three, 2 years na akɔ class four. Saa na ɛkɔ no. Eti ne license sɛm no deɛ yɛ papa wɔ ha yi mimi ni n'anim. That's right. Eti license sɛm paa deɛ yɛ papa yɛwura yia wɔ ha yi deɛ ɛhɔ no deɛ bɛgya ne nyinaa de ama no. That's right. Na mmom deɛ mimi nim ne sɛ every 2 years ɛwɔ sɛ driver ni sɛ wopɛ sɛ wokɔ w'anim ate sɛ school saa na driving no nso teɛ, because driving no womfiti prɛko pɛ sɛ wonni mu kaa kaa ɔko wonni mu kaa kaa na wofiri studio hɔ na wakɔtu articulator na wakɔtu tanker. Dabi. Dabi, ebi a wode bɛfi class one, class one na ebi yɛ private car ɛna ebi a wobɛsua ebi wobɛkɔ learning school anaasɛ wankɔ learning school, ebi a wobɛdi mate ɛwɔ mate trɔtrɔ mu ɛna ade na wode astart ɛna ebi a wode afi hɔ akɔ sprinter mu, wode afi hɔ 2 years wode akɔ bus mu, wode ɔhun saa na ɛkɔ no. Eti hɔ no deɛ mɛgya ama yɛ papa because ɛno deɛ waha da akɔ school ɛde ne maame bɔɔdeɛ ne ne bankye asua borɔfo yi ɛna ade yi ɛho. Eti Ghanafoɔ ɛnɛ yɛhyia yɛ papa yɛwura ayia wɔ ha no ɛyɛ a mo nsu no. That's right. Ɛha mo ntete no nea wonte aseɛ biara no yɛ papa ɛwɔ abotrɛ ɛwɔ ha ɔno wobɛtumi de ayi w'ano because ɔno deɛ Ghanafoɔ nyinaa na yɛn nyinaa de na kɔ school sɛ That's right. ɔbɛkyerɛkyerɛ yɛ. Eti nɛ yɛnya no wɔ ha ne deɛ ɛha wɔ sɛ megya hɔ no yɛ dɛn Ɛma no. Ɛma no ɔko. Eti ne me deɛ ɛneɛ me ehia me titiriw paa ne sɛ ɔko accident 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 no ɛno na eku Ghanafoɔ. Eti ɔko mímí deɛ ne sɛ kwan bɛn ne yɛbɛfa so a yɛwura transport minister yɛwura Kwaku Ofori Asiama mia me bɔɔso no bɔɔso baabi a obi a mekyia o ɛkwan bɛn na me ne ɔko gye aboɔ ne yɛwura yia ebisa sɛ kwan bɛn na yɛbɛfa so a accident no ɛso bɛte. Ɔko ɛnyɛ ɛno nti ne yɛte ha yi. Asɛm no anie. Sɛ yɛbɛtena ha ɛna the whole month yɛbaɛ yɛse o this month nyina accident yɛnsi nka mpadu m'ani nwuyɛ. Ɔkɔgye aboɔ bɛteɛteɛ mu ayɛ dɛn? Dabi. Because bosom yi nyinaa accident anyɛ dɛn? Ɛnsi. Ɛnsi. Eti ka yɛte ha nkra nka yɛ dɛn? Ɛka yɛwura Lumba ɔno koraa ɛka n'ani bɛgye. Wote aseɛ? Nka me koraa mɛtɔ tɔntɔm akyɛ ama Ghanafoɔ nyinaa anaa mɛtɔ kosua akyɛ ma obiara sɛ this month accident nsi. Yɛ yɛmpɛ sɛ accident bɛsi enti na da bia yɛateɛ mu ateɛ mu ateɛ mu ateɛ mu no. Enti yɛserɛ sɛ mpanimfoɔ nyɛ biribi a bɛma accident akɔ fam. Wodeɛ sɛ so ante koraa ɔko woa wonim deɛ woa wonim deɛ ɛna kyerɛ yɛ sɛ ɛyi country bɛn mpo ɛna the whole year ɔmo nya accident ɛm sɛ ɛ ɛ Less than 500. Mo Dubai. Dubai, hwɛ hɔ a kuro papa. a wɔn tumi kɔ more than 100 kilometre per hour. Ɔmo kɔ 160 kilometre 60 per hour. Kilometre. Yɛn koraa Ghana, yɛtumi kɔ 100 kilometre per hour no koraa yɛ motorway. Apart from motorway no, baabi a ni hɔ etumi kɔ, yɛ koraa ni ewu sei na nea ɔno tumi kɔ 160 kilometres per hour, ɔno koraa no ne nkurɔfoɔ a ewu yɛn ɛyɛ less than 500. Ɛno koraa no, ɔte committee ɛsɛ ɔmo nyɛ dɛ ɔmo hwehwɛ mu meboa sɛ yɛ Ghana nka daa de nu nka m sɛ yɛbɛtwa ntoma fitaa ma efie bi amufoɔ. Eti adan ɛna yɛn nso so yɛntumi nte committee ɛwɔ accident ho? Eti ɔko mɛsrɛ sɛ ɔmampanin ko a wobɛba abɛtena ɔman yi so a wobɛtumi ama accident akɔ fam no, Ghanafoɔ ani bɛgye wo ho papapapapapa. Eti seesei saa nsɛm wei no, meetu ama nipa mmienu pɛ. That's right. Ɛyɛ yɛwura Dr Mahmood Bawumia ɛne yɛwura ɛɛ ɛɛ former President John Dramani Mahama. Ɔmo na meetu ama wɔn because anyɛ nsuo a bɛyɛ nsa. Afi wei, ɔmo mmienu na egyina. Minim sɛ ɛyɛ dɛn a emu baako ɛna ɛbɛba. Eti baako na ɔbɛba no, o make sure sɛ nea ehia Ghanafoɔ titiriw a me Ampadu meka ho ɛsɛ meyɛ driver ni deɛ, ɔmo mmɛhwɛ kwan ko a accident bɛyɛ dɛn ɛso ɛbɛkɔ bɛtwa. Fam sɛ accident ne ntwa koraa, yɛpɛ sɛ yɛhu ɛkwan ko a ɔmbɛfa so a accident no ɛbɛkɔ fam, ɛfiri sɛ yɛbɛtena hɔ second quarter mu ne ɛwɔ yi, ɛnkyɛ by next month na ɔma san de ayi aba. Another records aba. Ɔmo de aba sɛ o enipa 2,000 awu, enipa bi a 20,000 apirapira. We na kyerɛ sɛ yɛde ayɛ news na ɛno no ayɛ yɛ dɛ. O ti aseɛ a obi the whole year enipa less than 500 Ewu. wate committee. Eti no mímí pɛ sɛ yɛ papa no Ghanafoɔ mpanimfoɔ no, yɛsrɛ ɔmo sɛ ɔmo nte committee ɛnhwɛ nea nti a ɛma accident yɛ dɛn ɛba. Na saa committee na ɔmbɛte no, ɔmo nyi mi ne ɔkogye aboɔ ne Mr Ayia ɛna ayi ɛ Nana Chief of Perfume Kennedy, ɔmo nyi yɛn firim. Wowɔ din? Ɔmo te committee. Chairman, wowɔ din? Yɛni din bɛsi yɛn Ghanafoɔ tie yɛn because Ghanafoɔ hu sɛ me ne ɔkogye aboɔ ɛne yɛwura Kennedy ɛne yɛ papa Ayia, yɛmpɛ sɛ nipa yɛ dɛn Ebewu. ewu. Titiriw yɛ papa DL ɛne ne yere ne ne mma ɛne DL abusuafoɔ nyinaa, mo mpɛ sɛ nipa bɛwu. Eti na ɛwɔ sɛ ɔmo te committee na ɔmo de yɛ hyɛ mu ne yɛbɛkyerɛ yɛ adwen kakra a yɛn nso so yɛwɔ no, yɛtumi bɛkyerɛ nea ebɛtumi ama accident no ɛto wɔ ntwa koraa a ɛso bɛte. Sɛ ɔmo tumi yɛ saa adeɛ no a, ne yɛhu sɛ ɔmo dɔ Ghana, ɔmo pɛ sɛ Ghana kɔ so, efi sɛ ɔko ɛnɛ ɛkɔpem dan de bɛto aba yi, accident obi nim sɛ yɛ wo, sɛ yɛ me, sɛ yɛ me maame, sɛ yɛ wo maame, sɛ yɛ wo busuani. Wote aseɛ? Ɛna obi nso nim sɛ wo a wobɛto aba ma me no ɛna wokɔnya accident ama me vote so ate, ɛna me nso a mentoma no ɛna mekɔnya accident ama wo vote so ayɛ dɛn ate. Eti na adɛn nti na yɛmmɔ ɛho ban ɛma accident ne nkɔ fam na obiara pɛ vote no munya nipa a ɛbɛtumi abɛto aba ma mo? Sɛ wɔn adwene ne sɛ ebi wu a ebi bɛka. Ɔko, ɛnyɛ sɛ ebi wu a ebi bɛka. Ebi wu no, ebi ana dodoɔ no a ewu no na ɔmo kɔ tia wo o. Wote aseɛ? Because wonim nipa no a ewu no sɛ ɔmo wɔ Mpadu afa, sɛ ɔmo wɔ kogye abo afa, wonim. Eti ebi a no wɔ kogye abo, wopɛ ni vote bi awi ni na Nyame nfa saa ma na ɔmo a ewu no ɛwɔ ɔkogye abo ɔwɔ afa a ɛhɔ no, wohu sɛ ɔho akyerɛw. Ba chairman, ho deɛ nti a mɛka saa no sɛ sanka ehia wɔn mo a, meyɛ sure paa sɛ yɛn mpanimfoɔ yi, each and every day wɔn nam motorway yi so. Chairman, mebɔɔ history no na chairman wɔ ha. Mewɔ ha paa. Nyame yɛ adom a, next month August, 26 August, na motorway anya 60 years. Hwɛ crash barrier kɛkɛ. Motorway no anyi kyɛɛ mi o. That's right. Motorway no ɛkyɛɛ mi 5 years. Hwɛ chairman, wokae Abatoa Bridge? Mesɛnde wo video no. Minim paa. Abatoa Bridge, Toyota Vitz mmienu ɛne Honda CRV, because of crash barrier ne a abubuo no nti, ekogum ma nnipa four ana ewuiɛ. So Roads and Highways Minister, mpanimfoɔ, ɔmo nfa motorway no so, ɔmo nhuni? Ɔmo nam so, ɔmo nam so because yɛ former road minister Kwasi Amoako Ata ɔte ɛm sɛ committee 12. 12 no deɛ, ɛbɛn motorway no, ɛbɛn motorway no ano paa. Wode ba under bridge hɔ no, that area ne yɛ Community 12. Menim sɛ ɔte that area na sɔre koraa wɔ that area, nti ɔdeɛ motorway no fa sɛ ɔte mu ankasa. Sɛdeɛ me de bia me nam motorway no so no, me nso me te mu, wote aseɛ? Nti nea ɛkɔ so biara no na ɔyɛ aware ɛwɔ motorway no so ɛkyɛn obiara, because biribi a bɛbɔ biara no, ɔno as a minister no ɔte. Nti sese yɛwura Asɛnso Buakye na sese ɔwɔ so. Yɛwura Asɛnso, mɛkyia o. Baabi a wɔ biara no, twa w'ani na fa hwɛ motorway. Yɛwura Asɛnso Buakye, mesrɛ waa, twa w'ani hwɛ motorway, because motorway asɛm no ɔko yɛaka ho asɛm sɛ yɛde concrete na ahyɛ. Na me a mekɔɔ school wɔ Kofi Dede ɛle ɛnim sɛ concrete deɛ, yɛmfa ɛ chippings nkogum. Nkogum ɛma ne nyɛ yie, because concrete a wode cement na adeɛ amix no, wontumi nkɔfa chippings a wode oil anaasɛ wode coal tar amix ɛmfa nkɔfra ɛma ne nyɛ yie, ɛntumi ntare. Wote aseɛ? Yɛaka ho asɛm akaakaakaakaa ankosi aga. Ɔko yɛ nuanom bi nso so ayɛ ɔmo ho akorɔmfoɔ. Motorway no na sum wɔ so papapapapa, ɛna yɛbɛtena afidi kɛseɛ yi so ɛka yaa street light, street light, ɛma ɔmo yɛ street light wɔ motorway ni so. Yɛn nuanom bi yɛwɔ faase, yɛ abusuafoɔ akorɔmfoɔ no bi akɔtwitwa cables no nyinaa. Na saa challenge wei no, meturo ma Ghana Police sɛ adɛn nti ɛna yɛabɔ dawuro ama yɛsisi street light ɛwɔ Tema motorway ni so, na mobɛhu sɛ mokɔ patrol so a monam so 24/7? Because wotwa motorway a, from end to end wobɛhyia police. Woba a, wobɛhu sɛ bi kɔ, woba a, wobɛhyia bi na bi bɔ nsa ho a. Motorway no, polisifoɔ wɔ so 24/7. Ɛbaa ne sɛn ɛna yɛn nua no bi tumi wia cables na yɛsisi ɛwɔ motorway ni so no, na yɛntumi nkyi bi ɛnfa nyɛ example ɛmi yɛnhu sɛ yɛhu sɛ Ampadu tare pole wei ho ɛwɔ motorway ha, ɔretwa cable, nti yɛakye no, nti oni na Ghanafoɔ nyinaa hu na ɔko light a wɔn yɛɛ no, wɔn atwitwa cables ni nyinaa. Eti ayi na esisi hɔ ni nyinaa no ayɛ funu. Ayɛ skeleton. Ayɛ skeleton. Light bi a bɔ so, because cable bi a nyɛ dɛn nhyɛ mu a ɛbɛsɔ. Yɛn nuanom bi atwitwa ne nyinaa, yɛn nuanom bi atwitwa ne nyinaa. Ɔko adanti ɛna ɔwɔ sɛ ɛba saa si cables a yɛasisi wɔ motorway no, akorɔmfoɔ tumi twitwa a mmerɛ ko a polisifoɔ nam kwan no so 24/7? Mentin sɛ yɛakye no obiara ma yɛapublish ama yɛahu sɛ wei akɔ wia cable wɔ motorway ni so, enti na light no adum ama yɛakye no. Eti yɛn nuanom polisifoɔ no, ɛhɔ deɛ mene wɔn, meme Ampadu mene wɔn nyɛ adwen. Ɛwɔ so wɔn kyi obi police bi ehu sɛ yɛakye obi a ɔretwitwa motorway light ni bi ɛmi ehu, because yɛnam kwan no so ne yɛhu sɛ ɔmo kyesi DV plate na adeɛ a yɛhu, yɛhu nkurɔfoɔ a de nneɛma fi Aflao ba ne yɛn nuanom polisifoɔ no ɛkyesi wɔn a yɛhu. Wote aseɛ? Sese yɛ lɔɔre kwan yi so yɛ huhuhu. Ɔko meka wei akyerɛ Ghana Police, yɛwura Dampare, Ampadu na ɛkasa yi sɛ sese ɔko sɛ wode kaa nam a, ɛhu papapapapa anadwo sɛ wo kaa ne sɛ yɛ pɛpɛɛpɛ ne nkurɔfoɔ abɛto ahyɛ wo so sɛ yɛ cargo kaa, ɛmu na ɛwɔ mu, anwa ɛdɛn na ɛwɔ mu a, anadwo ɔmbɛba bɛyi, ɔmbɛba bɛ attack mo driver no ne mate no, yɛbɛba bɛkyekyere mo na wɔn abɛyi mo no ne anwa ne nneɛma no nyinaa wɔ kaa nim. Sɛ tanker sɛe anadwo a, na wɔn abɛyɛ attack mo na wɔn abɛkyekyere driver no ne mate no na wɔn atwe fuel ne nyinaa. Yɛ tanker baako ɛsɛ wɔ ɛyi ɛfrɛ wɔ sɛ wotra nsa mu kakra bi a tikya mante ɛna wɔn de kaa kɔ, tanker a ɛkɔ no o, obi hyɛ police uniform ne tuo edi kaa n'akyi, ɛyɛ driver ne park, park, park ma driver ne park yɛ. Ɔpark yɛ no na police ne kita tuo at abɛyi driver n'asi na wɔn de driver ne mate na akɔtena ɛ ɛ ɛ private car mu na wɔn adane wɔn ho de driver na aba wɔn akyi abɛwura bush akɔyi wɔn agu obi uncompleted room na wɔn atu kaa no. At long last no, yɛkɔhu kaa no wɔ nyinam a na wɔn discharge fuel no wɔ nyinam bush bi. Wɔn discharge fuel no a na ayi ɔde sɛn kia. Wɔn discharge wɔn de drums asisi kia mu. Wɔn discharge gu kia mu a na kia no de kɔ. Na de kɔ a yɛkye wɔn ɛmi ehu sɛ ɛyɛ polisini no sɛ ɔyɛ anyinam police sɛ ɔyɛ he police. Wɔn de case no kɔɔ court ɛwɔ kyɛ bi. Ɔko bɛduru nnɛ. Yɛnte ho asɛm. Yɛante ho asɛm biara. Seesei saa nneɛma no ɛrekɔ so ama ɛnnɛ ne nansa a me ne wo ka yi, mewɔ video bi wɔ wɔ mayi so. Driver ni ne mate a wɔrekɔ, wɔretu kwan na wɔn kaa asɛe na nnipa bi akɔ akɔkyekyere driver no ne mate ni no de wɔn awurawura mu na wɔayi kaa no mu nneɛma nyinaa. Ɔko, nea ɛrekɔ so no, yɛwura IGP, mese wo nua Mpadu na ɛrekasa yi, yɛn yɛne ɔkogye aboɔ te ha no, me nea yɛbɛhu a bɛboa Ghanafoɔ ne yɛreka. Seesei sɛ woanhwɛ yie na sɛ wo kaa sɛe anadwo a, armed robbers bɛba bɛkyere driver no ne mate no ne akyekyere wɔn. Wɔn akye de ahoma akyekyere driver ne mate ni ne nsa na wɔn de plaster atare driver ni na ne mate ni n'ano na wɔn de wɔn yɛ dɛn ɛkɔ. Eti ɔko sesei no ɔkyena meyɛ meeting aka kyerɛ me drivers sɛ anadwo nanteɛ no ɛbɛyɛ a ɛbɔ six a baabi a bɛbɔ obi apake. Tanka no. Ɛyɛ tankers no. Wei nso so meka ama cargofoɔ no nyinaa nso ate. Ɛti sesei saa na wɔn yɛ titiriw efi Woba efi Amasaman ekodu ɛɛ mefa ne sɛ ɛɛ ɛɛ Apedwa. Apedwa junction hɔ no. O kaa sɛyi baabiara mɛba bɛ ataake wo. Nsawam new road no so koraa deɛ ɛneɛ ɛneɛ ɛyɛ ɛhɔ deɛ ɛyɛ death trap. Nsawam new road no so ɛneɛ ɛhɔ deɛ ɛyɛ death trap koraa. O kaa ne sɛ yaa wɔn bɛba abɛto ahyɛ wo so abɛkyekyere driver ne mate. Enti IGP ma polisifoɔ mmɔ kwan no so mpɛmpɛn paa na nea ɛkɔ so no ɛno me driver baako na ɔyɛ tanker driver na ɔkɔfaa ne tanker sɛ na ɔkɔnyaa cargo ɔlɔduu cargo no ɔlɔduu ɛmo ɔsane ɛyi tantra hell ɛhɔ na taifa bridge no ase hɔ wode kɔ total filling station bi a ɛwɔ hɔ no ɛna ɔse car no fault baa ho fault baa ho ɔgyina hɔ ne yɛde sprinter maako maako four na wɔn akɔkye driver ne mate ni no akyekyere wɔn de wɔn atena wɔn private car mu na sprinter four ne nyinaa no yɛ empty a seat bi anim wɔn ayi load no agu sprinter four ne mu na sprinter baako a di akyire deɛ nipa nko ara na ɛwɔ mu na wɔn de nneɛma no kɔ so lucky. Tantra Hill ha. Tantra Hill ha wɔn de driver ne kɔ ara wɔn duru ɔsɛ wɔn duru Festus ɛna wɔn hu sɛ. Asɛ police car bi a sɛ car bi di wɔn akyi ɛna wɔn slow down wɔn wɔɔ driver ni no firi car no mu maa n'anim butuu fam ɛna wɔn tuu car no na puu a wɔn dwaneeɛ ɛno nso so driver no sɛ wɔn yɛɛyɛ no case no wɔn yɛɛyɛ na gya ɔboafoɔ bi sɛ ɛna wɔn yi load no na muusufoɔ no bi ahu car no baako number Na wɔn faa car number wɔn kɔ kyee wɔn ɔko wɔn de naase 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 saa driver ne sɛ ɔno ankasa wɔn brɛɛ na wɔn gya akyire di. Ɛnkosi hwee. Nti ɔko nea ɛkɔ so no mɛsrɛ mpanimfoɔ ɛne IGP sɛ saa nneɛma no seesei ɛkɔ so wɔn atake yɛn because seesei wɔn tumi fa taxi wɔn tumi fa moto aboboyaa tanka ɛba a na wɔn de moto no akɔ korɔ so tanka no sɛnea ɛbɛhwe ase na wɔn akɔtwe fuel no. Sesei saa na ɔmo yɛ o. Ɛyɛ serious. This week yɛ tanker mienu ɛna atɔ fam. Baako atɔ fam yɛ Akoe Naanu fie da. Ɛno saa taxi na ɔmo de kyɛ da krɔso tanker no. Eti no tanker no yɛ a ɛbirim. Hwɛ mede video kyerɛ wo a nnipa egu ho a ɔmo sa fuel no. Ɛna ano nɛ ne nansa fie da yi ara. Efie da yi ara nso so baako nso so saa ɛtɔ motorway ha. Efie da no two tankers. Enti ɔko ɛnyɛ ahomeka, ɛyɛ aniberesɛm paa na meka no. Enti IGP hwɛ na saa adeɛ no ɔmo ma patrol team no ɛnnɔɔso ɛwɔ kwan so na accident dɔɔso. Enti ɔko mede m'ano si deɛ sɛ Ghanafoɔ ante me nka a yɛkɔto adwuma no so ɛwɔ baabi. Meeting bi rekɔ so wɔ Amasaman enti no obi ante me nka a merekɔ meeting ɛwɔ Amasaman ɛyɛ anyway. Enti mekyea obi biara. Obiara nso gye wo so. Abusua Chairman Clement Ampadu yɛ National Chairman Bulk Tanker Drivers Union. Aka me ne me wura Richard Kwesi Ayia, wɔyɛ National Coordinator in charge of Compliance and Enforcement ma DVLA. Meba. Yaanom de awɔ so, wɔn da ayaya. Yaanom kura mu, Nso wɔn agya mu ɔkogye aboɔ twa nsɛm no ka ne nyinaa. Maame Nsamoah kɔ aba ebiem. Abusua yɛn nkɔmmɔ no nyinaa no yɛ regulations mmienu. Ɛno na me ne me papa atena aseɛ yi. Na me wura, Wadaroma, wobɛfa microphone yi ama me. Ae, Wadaroma, fa no ma me a na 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 yɛ free paa. Mepaakyɛw, wode wo message brɛ me wɔ Facebook no so a, m'asɛdeɛ ɛno no mɛkenkan de ama wo. Na eh, Frank Sego DJ Cyrus ɛna ɔse hmm ɔkɔgye aboɔ. 90% of our commercial drivers in Ghana are careless and illiterate drivers. Richard Ahwɛ DJ Ghanaman wɔse gbekyire ana ɔse oh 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 some drivers are wicked o when we mamhwɛ when are we going to be free from uh, the hands of these wicked drivers uh, yɛda ase papaapa ana Michael Antwi wɔde aba no ɔse anyway everyone uh, anyway everyone accident which occurred in is caused by a police and the driver ayo meda ase na wɔse uh, the police are checking the roads with the Ei wamma statement no ansi oo oh awurade nyankopɔn. Nana Adoma ana ɔsɛ I am watching the program we are learning a lot kudos to you Okoji Aboa and your team medase ana Joseph Ofe ana ɔsɛ this is Libya Burger bro fire them fire the truth God help Ghana because we are getting down Eh, the bridge ɛna ɔno nso de aba. Stephen Adjei Sapong wɔse um, welcome to Ghana where leaders elected to solve problems tend to be the problem for the citizens to solve. Yɛde ase ana Cephas Bɔne ana ɔse hello Ɔkɔgye Aboɔ, I am watching you live from Tema Community 3. I am back from Winneba. You are doing a great job for Mother Ghana. Good afternoon. Ana Sky Power wɔse I am watching you live from Ashaiman. May God bless you and your team for doing this wonderful work. DLFM, God bless you. Ana Linda Atta no wɔse wɔfa fire them. Tell them more. Tell them the fire. Ɛno nso mu nsɛm ɛno no woba yɛn Facebook no so a Ghana kwan so is live on DLFM 106.9. Yɛwie a mɛmo akwan anaasɛ mɛmo akwanya na wo nso woabɛkyerɛ w'adwen ɛwɔ ha. Leaders mo asɛdeɛ ne sɛ mobɛma temamufoɔ nneɛma mu ayɛ ha, nanso mode mo nneɛma soa temamufoɔ ana mo mo asan hwiri atena pampam, you are not thinking about we Ghanaians, dabi, na de Ghanani no wɔnwene ne ho, ɛno ntia ana yɛn papa no mo nsɛmtwerɛfoɔ mpanimfoɔ no a ɔkɔgye aboɔ nkwadaa sɛ yɛsua firi mo hɔ no, monya kwanya paa hyia mpanimfoɔ yi, you don't even ask them what they have when it comes to road safety. Nansa yi meet the press bi a moyɛɛyɛ, mete TV akyi dii from the start to the end of the program, na me werɛ aho sɛ nti yɛn papa nom seasoned journalist mpanimfoɔ yi a yɛbu mu sɛ yi, moatumi ahyia mpanimfoɔ yi, they are the policy makers. Obi antumi ammusa sɛ mpanimfoɔ a mopɛ president adi wɔ kurom ha yi, deɛ na mode ba when it comes to road safety? Moantumi ammusa. Obi ani hɔ. None of the presenters who attended the program, none of the seasoned journalists who attended the program, obi antumi ammusa. Ɛnso accident yi, nsɛmtwerɛni, you are not sanctimonious. Ɛya me wura Richard Kwesi Eyia dada, asomdwe nka ho. Nyame asomdwe nka ho so. Yɛwura baabi afiri babiem bɔkɔɔ? Bɔkɔɔ, Nyame adom. Yɛde Nyame ase. Yɛwura, regulation 31 of the LI 2180 mmara no sɛ ɔhyɛnkani biara no mfinhyia 2 ɛda w'anim sɛ wo license kɔyɛ upgrading, na wokɔ akɔyɛ upgrading a, mmara no regulation 31 sɛ kyerɛ evidence anaasɛ show evidence ɛkyerɛ sɛ car no a meegya akɔtwi wei no, matwi no 2 years. Mmara no sɛ sɛ wode car no ɛbɛtwi commercial nko adeɛ a, show evidence ɛkyerɛ sɛ meyɛ member of this recognized transport organization. Ɛno yɛ regulation 31. Yɛwura, how do you go by this? DVLA foɔ sɛ ahyɛnkanfoɔ no ba a, the requirements of regulation 31 no sɛ na mo si ɛfa no fa wadaroma. Yo, chairman, meda ase bebree. Ɛne w'atiefoɔ nyinaa. Atiefoɔ gye so. Yes, ɛna mɛda me Chief Executive VVLA, Mister Kwesi Agyemang Busia, ɛne management team nyinaa wɔ DVLA. Ɛna afei DVLA worker biara no, me wish no 25th anniversary That's right. yɛ a ɛkɔ so. Mekyia Mase nso, Mr. and Mrs. Boateng. Masɔre mba nyinaa ne masɔfoɔ mpanimfoɔ, Faith Community Baptist Church. Mr. Tufoɔ bɛhwɛ o. Yes, Agya Tofoɔ nso mekyia wo paa. Meda wo ase bebree. Chairman, sɛ woka license asɛm a, ɛyɛ nokorɛ sɛ sɛn na obi bɛyɛ upgrading a yɛyɛ no. Na compliance and enforcement, yɛn yɛ na yɛhwɛ drivers na ɔmo wɔ kwan so a ɔmo fom mmara no sɛ ɔmo bɛyɛ nneɛma papa. Wei no ɛyɛ operational activity. But mɛka ho asɛm kakra. Wohu sɛ accident si a, ɛyɛ ɛha adwen paa. Ɛma ɔman no ankasa ɛbɔ ka. Individual nso ɛkɔ ahohiahia mu. Because sɛ ɔbɛkɔ hospital a, sɛ yɛ free koraa a, aban no na ɔretua. Sɛ woa nso na wobɛtua a, na ɛyɛ woa na wobɛbɔ ka. Sɛ woanwu a, na wopira a, ne nyinaa ɛha adwen. Nti nka accident deɛ, ɛwɔ sɛ nka yɛtumi bɔ ho ban na nka yɛnnya bi koraa, yɛbɛnya bi koraa nka ketewa. But compliance and enforcement, ɛyɛ DVLA. Yɛyɛ yɛ fa mu deɛ, police nso yɛ ne deɛ, road safety yɛ ne deɛ. But nea mehu ne sɛ, baabi a mabobɔ yi nyinaa, ɛyɛ resources ma afe mu no, yɛwɔ challenges. Mu ni resource aka deɛ. For instance, menka compliance and enforcement. Sure, that's your department. My department. Wahu, population no dɔɔso. Na members a yɛkuta a yɛne ɔmo wɔ kwan so no, ɛwɔ sɛ nka sɛnea ada no kaeɛ no, baabiaa mu ho DVLA. But yɛfa no human resource, physical resource, financial resource, yɛwɔ challenge. Yɛ a yɛde ato management anim. I hope sɛ saa nneɛma wei nyinaa ɛba a to yɛn no, accident so bɛtwa paa. Because kakra no a yɛwɔ no a yɛde ɛyɛ adwuma no, yɛhu sɛ ampa yɛtumi reduce accident bi wɔ kwan so. Nti yɛbɛsrɛ sɛ mpanimfoɔ no ɔmo bɛboa yɛn ama yɛtumi asolve yɛ challenges, then we can be on the road everywhere. Because wohwɛ a, saa driver wei yɛ ɔkɔnya akwanhyia yi, Poku ase deɛ no. Poku ase deɛ yi, ɛne the previous ones a wɔde ama me nyinaa, yɛhwɛ normal ne yɛcheck a, ɔmo road worthy ewu dadaada. Wei sɛ ne road worthy wu last year June. Driver yi a wɔkum nipa nnura yi. Saa ɛɛ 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 articulator bi a na ɛload timber yɛ a wode ɛno nso maa mi, ɛno nso last year December na ne road worthy ewu. Nea ɔde onya abere failure ayɛ a, ɔno nso de kɔ bo so amanfo yi, ɔno nso saa. So na sɛ DVLA yankɔ kwan so a, yɛbɛsi dɛ yɛhu sɛ nkurɔfoɔ wei ɔmo road worthy ewu, nti ɛwɔ sɛ yɛma ɔmo nyɛ. Nti yɛ kwan so kɔ no, ɛho hia paa yɛ a ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ ɛhwɛ na ɔmo yɛ ho biribi ɛma yɛ ama yɛtumi acheck more. Sɛnea meka no, public no koraa bi ɛboa yɛn so ho kaa na kaa no ɔho sɛ ayɛ dada a, ntɛntɛm na wama wa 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 wasɛn yɛ WhatsApp na yɛ suspend car no. Ɛyɛ saa no a, yɛ suspend a, yɛma saa car no notice, yɛma no SMS sɛ wo car wei biribi sɛ na ɛha no, nti yɛ suspend wo road worthy, nti bra. Ɔba nso a, yɛbɛma no akɔ akɔsiesie. Na wayɛ. Oh, nti ɛho hia paa. Na memba membra license no so, ɛyɛ upgrading no. Sɛnea woka no. Commercial cars deɛ, ɛwɔ sɛ wonya experience ansa na woatumi aka car. Na yɛn mmerɛ mu no, ɛkyerɛ sɛ wobɛka commercial car, ɛwɔ sɛ wo age no ɛdi 25 years. Sɛnea ada no meka wɔ ha no. Ɛdi 25 years a, ansa na woatumi aka commercial car. Na mmara ne ka sɛ ɛwɔ sɛ wonya evidence bi sɛ woatwi car kɛseɛ. That's right. Yɛ evidence a yɛde hwɛ ne sɛ woba a, wo se woka, yɛmfa ne sɛ 207, but sisi a wonya cargo car wokɔ akɔka, sɛ wonya cargo car wokɔ akɔka deɛ a, na kyerɛ sɛ saa 207 a wokura no, ɛno wotumi ka. But afei a wokɔka cargo car Cargo no, car no. ɛwɔ sɛ wode cargo car no ɛba na yɛde test wɔ kwan so, na yɛde test wo na with our checklist no, wotumi ɛyɛ ne nyinaa, na kyerɛ sɛ ampa wobɛtumi atwi cargo. Wobɛtumi atwi saa car no ansa na yɛde license na ayɛ den ama wo. But yɛde wo kɔ na wo si o, sisi adeɛ me mesua cargo car nti ɛno na mepɛ sɛ mebɛnya ho license, na yɛkɔ test o, na yɛsɛ fo pepɔ na wontumi amfo a, sɛdeɛ na wontumi nqualify ɛ. Unqualified. Yɛse wafe popɔ, yɛse gyina na wontumi ngyina wɔ pepɔ no so a, nkyɛ sɛ wompass yɛ. Yɛse gyina, woagyina ɛwɔ pepɔ no so, yɛse kɔ w'anim, mɛmma kaa no nkɔ n'akyi, na wokɔ spark na kaa no kɔ n'akyi, ɛnkyɛ sɛ Wompass. Wompass yɛ, wonya ade nti yɛmfɛ mma wo. Ɔhu ɛna da no nso mede pictures bi ɛ- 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 ɛma wo. DVLA yɛ security manager, Mr Kɔdeɛ, mekyia wo paa. Ɔbɔ ne ho mmɔden, ɔne police nansɛ a mokɔkyee nkurɔfoɔ bi a wuba ɔmo frɛ ɔmo ho ayi mpanimfoɔ bi yɛ a ɔmo ɛma amanfoɔ licenses yɛ a ɔmo nni tumi saa. Yɛsi Ɛwɔ kokoa mu. Ɛwɔ kokoa mu, ɛna yɛ DVLA security manager ne police service ɔmo kɔkyee saa nkurɔfoɔ yi. That's right. Na mete sɛ asɛm no koraa wɔ court nti yɛntumi nka ho. But mma yɛhu sɛ DVLA yɛbɔ yɛn ho mmɔden because fake no ɛha adwen. Wobɛhu na obi ekuta license F, wamfa DVLA nteteɛ mu, ɛnyɛ Okita license F. F. But DVLA foɔ mu nim no. Yɛ nim no, ɛnyɛ yɛn na yɛde license ne ba ɛmaa no. Wamba test, wamba hwee. Ɛna yɛwɔ bebree wɔ system no mu. A wɔn issue fake ɔmo issue fake driver's license. Fake driver's license. Nti na ɛyɛ me dɛ sɛ yɛ manager ɛne security officers ɔmo tumi ɛkɔkye nkurɔfoɔ bi. Ɛno ɛna kyerɛ sɛ yes, ɛno koraa yɛ evidence sɛ nea yɛn yɛ ka no, yɛkɔ kwan so a yɛhu no a yɛka no, ɛyɛ ampa. That's right. Sɛ ɔman no mu no, amanfoɔ bi wɔ hɔ a ɔmo deɛ, ɔmo si fake nneɛma nko ara na ɔmo bɛyɛ. Na sɛ DVLA yɛ a yɛwɔ ho kwan sɛ yɛ test applicant ansa na yɛama wo license no, na amanfoɔ te baabi na ɔmo koraa mo yɛ license no kyɛn yɛn a DVLA yɛama yɛ kwan akwanya no a, na kyɛ sɛ accident no deɛ ɛbɛsi bebree because onipa no unqualify sɛ ɔwɔ sɛ onya license na okuta license. Wakɔ akɔkita license F. F ebi articulator korɔ ntumi nka, ɛnso okuta F no nti ɔbɛfɔ so sɛ ɔbɛkɔ akɔka. Oh, nti sɛ compliance and enforcement yɛwɔ kwan so a, ɛboa paa. Sɛ ma yɛn lay emphasis bi wɔ ha. Good. Ɛ woka sɛ me ɔkogye aboɔ, menkasa bi a metwi 207 anaa metwi Sprinter, ana mabɛka kyerɛ DVLA foɔ sɛ Sprinter na metwi no ebi a yɛ license B. Good. But manya articulator na sɛ metumi twi cargo, nti mekɔ akɔtwi te sɛ bi articulator. Ɛnyɛ sɛ mote yɛ anaa mo issue license ama no. Dabi, dabi. Na mmom car no a masi afe deɛ mekɔ akɔtwi articulator no, menkɔfa car no mmra That's right. na momfa ntest me sɛ ampa mahunu twi anaasɛ menhunu twi. So sɛ cars a drivers a ɛnam kwan soɔ nyinaa, ɔmo twi cars akɛseɛ nyinaa no, wɔn mo apass through mo nsɛm and the process for you to see sɛ now they qualify to drive those cars? Ɛno nti na meka no sɛ me tablet yi a mekuta wɔ hanom sɛ yi, DVLA ɛwɔ so. Ɛtumi de check car sɛ car no yɛ genuine anaa yɛ genuine, sɛ ɔ roadworthy anaa yɛ register no ɛwɔ DVLA. Nti yɛde check a, yɛhu. Ɛna o license nso ekuta no, ɛno nso yɛtumi de check sɛ ampa license yi DVLA ɛna yɛde maa o. But once a yɛtumi establish sɛ amanfoɔ bi ɛyɛ fake license no, ɛtumi sɛ ɔmo a ɔmo wɔ kwan so ni, ɛnyɛ ɔmo nyinaa na ɔmo kuta genuine license a DVLA ɛde maa ɔmo. Ɛna ɛne na ɛyɛ dangerous no, because ɛba ne saa, accident no bɛdɔɔso, accident no bɛdɔɔso. Nti DVLA yɛyɛ afa mu deɛ, security department ɔmo yɛ ɔmo afa mu, compliance and enforcement yɛn nso yɛyɛ afa mu deɛ, but ɛwɔ sɛ yɛn yɛ more. Ne nyinaa nso ɛde resources na ɛyɛ dɛn ɛkɔ. Ɛnam. Nti yɛhia empowerment, very very strong empowerment. Na yɛ kakra na yɛwɔ no koraa no, yɛ DVLA yɛsi kwan so a, ɛnyɛ easy o. Yɛsi kwan so a, ɛnyɛ easy. Sɛ me ne o kasa yi, cars a atete aporɔ no a ɛnyɛ yɛ a yɛnya wɔn wɔ kwan so no, wɔn yɛ almost 18,000 yɛ a wɔn nyinaa yɛafɔ so wɔn ama wɔn ayɛ Rickety cars no. Rickety bi bi a rickety, worn out tyres, tinted bebree. Apart from that no, almost 12,000 license infractions. Sɛ meka license infractions na ebi ni sɛ obi kuta bi na ɔde ka articulator, obi wɔ hɔ a oni driver license na ɔkaka ɛnu sɛ bebree oni license koraa o, ɔno a nkuta fake, ɔno a oni bi koraa ɛnso ɔkaka. Ɛnso otwi kaa. Otwi kaa. Ɔmo na ɔmo wɔ kwan so. But sɛ sɛdeɛ woka sɛ your department, that is the compliance and enforcement, moyɛ under resourced, akande a mode bɛyɛ adwuma no mu nni. Yɛnim sɛ DVLA nka monyɛ law enforcement. The police now moyɛ law enforcement, they are not under resourced because they say yɛamo moto, yɛamo ɔmo cars. So how do you see the work and the enforcement agency as the Ghana Police Service no when it comes to problems yɛ a yɛka ho asɛm yi? Ohun sɛ okan Road Traffic Regulation 2012 na LI 2180 na okan regulation 5158. Regulation 158. Sɛ nka wobɛtumi aka hɔ kakra na. Sɛ ma menkan kakra ma wo, ɛno nti na ɛwɔ ha yi. Ɛno na ɛma yɛn akwanya sɛ yɛnkɔ kwan so na yɛnkɔ boa police, because road safety no ɛnyɛ department baako pɛ ɛdea. Ɛna moreover no, yɛn yɛyɛ vehicle examiners a, sɛ yɛkɔ kwan so a, yɛhu more. Okay. Sɛ ma menkan kakra ma wo. Kan kakra. Mekan regulation 158, that is regulation 158 of the LI 2180. Headline was the power to inspect, impound and prohibit the use of motor vehicle. Sub regulation 1 was it an examiner, an authorized vehicle inspector appointed by the licensing authority or police officer may inspect a motor vehicle or a trailer to ascertain whether the provisions of the act or of a regulation made or permit issued under the act are being complied with. Sub-regulation 2. In the event of non-compliance, an examiner authorized by the licensing authority or a police officer not below the rank of an inspector may by order in writing prohibit the further use of the motor vehicle. or the trailer until the provision has been complied with. That's right. Sub-regulation 3. A person shall not use or permit the motor vehicle or trailer to be used in contravention of an order specified under sub-regulation 2. Under sub-regulation 2. That is 4. An examiner authorized by the licensing authority or a police officer in uniform may stop a motor vehicle or a trailer to ascertain whether the motor vehicle or a trailer drawn is being used in contravention of the act or a regulation made under it or a permit or a license issued under the act. Pacho, kɔ na wie 7 no, sub regulation 7. Ma menkɔ- Yɛnte aseɛ yie. Okay, nti menkɔ 5 no saa. Yɛnkɔ nkɔ 5 no. Ma menkɔ nkɔduru sub regulation 5. Wɔ say where a motor vehicle or a trailer is found parked on a road, a police officer may impound the motor vehicle or a trailer or cause it to be taken to a police station or a place of safety and to be detained there until the owner of the motor vehicle or a trailer and the person driving the motor vehicle or responsible for the trailer can be identified and dealt with as provided for under these regulations. That's good. 6. An owner of a motor vehicle or a person driving a motor vehicle shall, on demand by an examiner authorized by the licensing authority or a police officer not below the rank of an inspector, A, produce the motor vehicle or a trailer drawn at the time and place as the examiner or a police officer may determine, and B, submit the motor vehicle or a trailer for inspection and testing as may be required to ascertain whether the provisions of the Act or the regulations, a permit or a license issued under the Act is being complied with. That is the last sub-regulation, that is 7. That's good. A person who contravenes this regulation commits an offense and is liable on summary conviction to a fine of not less than 25 penalty unit or not more than 50 penalty unit or to a term of imprisonment of not more than 3 months or both. Chairman, meda ase bebree. Yes, that's it. Aha. Nti wohwɛ a, saa regulation wei ɛna ɛma DVLA compliance and enforcement ntumi nkɔ kwan so na ɔnyɛ inspection, ɔnimpound car na ɔma prohibit prohib, pro, ɔn prohibit Ɔn vehicles. Prohibit the use of the use vehicle. Of the vehicle. Now, saa tumi wei, wohwɛ 1974 yɛ a ɔmo regulation no, na police nko ara ɛna ɛkɔ kwan so. But 2012 ɛna ɔmo hu sɛ no, ɛwɔ sɛ DVLA nso ɛyɛ den Ɛka ho. ɛtumi ɛkɔ kwan so bi, na ɔka sɛ officer yɛ DVLA officer na ɔwɔ kwan so a, ɛwɔ sɛ ɔnyɛ vehicle examiner or inspector, ɛna police ni nso a ɔkɔ no, ɔno nso nyɛ den inspector. Yes, not below the rank That of is an it. Inspector. That is it. DLFM Nti 106.9. ahanom sei no ɛna yɛn yɛ gyina so yɛ a yɛde yɛ den yɛde kɔ kwan so. Na mpanimfoɔ nso aboa yɛn sɛ yɛkɔ kwan so a, ɛnyɛ sɛ yɛkɔ kwako, ɛwɔ sɛ yɛkɔ na wafom a, yɛtumi gye wo nkyɛm sika, na ɛhɔnom no fees and charges nso ama yɛn ho kwan sɛ yɛkɔ a, na sɛ kaa no wafom a, ɛwɔ sɛ ɔntua sika ansa na wakɔ akɔyɛ kaa no yie na waba yɛ office ama yɛyɛ dɛn, yɛgya no ama no akɔ. Nti ahanom sei no ɛma yɛ tumi paa, na ɔka sɛ last ɛyi no, sub regulation no 7 no, 7. Ɔse wo a wondi mmara so sɛ DVLA officer anaa police officer gyina hɔ a na woatwa afa no so, wo a wobɛyɛ saa no, woafom mmara. DLFM 106.9. Nti sɛ DVLA yɛnyɛ wɔ kwan so ne ɛgyina wo na woangyina a, woafom mmara. At times wɔ hɔ, yɛbɛkɔ kwan so na obi a ɔnim ne deɛ ɔsɛ, "Ei, DVLA deɛ Mo bɛyɛ dɛ wɔ mo bɛyɛ kwan dɛ so." Wɔ kwan so na wɔtwi afa so. Yɛnya bebree. But wotwi fa so a, yɛfa wo car number no a, yɛba a ne abɛ suspend no. Wei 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 no wotwi fa so a, ɛ yɛtumi de wo kɔ court. That's right. Yɛde wo ma police na wɔn de wo kɔ court. Cause woammu the Woammu authorized authorized officer no. Mmara no na ɛwɔ ha. Na ɛyɛ me dɛ paa sɛ woakan mmara no. That's right. Sɛnea ɛbɛma driver biara no wahu sɛ, sɛ DVLA wɔ kwan so na wohu yɛn a, anaa police wɔ kwan so na wohu no ogyina hɔ a, ɛwɔ sɛ ongyina. Na DVLA wɔ kwan so a, yɛn ntaare yɛ fɛfɛɛfɛ. Yɛ a yɛatwerɛ compliance and enforcement abɔ Agu akyire akyire. kama. Ɛna district ne region biara nso ɛyɛ compliance and enforcement. Nti wohu sɛ yɛatwerɛ a, na yɛasan atwerɛ district no a region no a ɔwɔ no. Sɛ ɛyɛ Tarkwa a, wobɛhu compliance and enforcement Tarkwa. Ama sɛ obi yɛ wo biribi bɔne a na wo report a, wo nso wobɛhu sɛ oh, saa station wei ɛna wɔn yɛɛ dɛn, wɔn wɔn yɛɛ wa wɔn kye wo anaa wɔn gyina wo. Anaasɛ region wei ɛna egyina wo anaa yɛyɛ wo sei. Nti Ɛ ɛ yɛda nso. Yɛwɔ kwan so a. Moda Ehu nso. yɛ yɛda nso. Sɛ ma membisa question wei. Ɛ ɛyɛ a na mepɛ sɛ sɛ wo nkyerɛkyerɛmu no deɛ wode ba fam yie ma in fact nkwadaa no nyinaa te aseɛ. Nti ɛna saa na mepɛ sɛ mebisa question no. Sɛ mmerɛ a ne yɛwɔ eh, primary school no a ne yɛsua social studies no, ɛna yɛ social studies teacher no ɔkyerɛ no ɔse nnyinasoɔ mmiɛnsa, the three main reason why a obi yɛ bɔne a yɛ punish no no, Deɛ edi nkan yɛ reformation, sɛ nipa no ɔbɛsesa firi bɔne no a ɔyɛɛ no ho. Deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ retribution, sɛ yɛbɛtwe abaa, yɛtwa wo to a wote pain no a wo ankasa bɛhu sɛ yes, biribi akɔ wedeɛ mu. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ deterrence, sɛ ɔkɔgye aboɔ kɔwia nkwan mu nam a ne yɛkyee no boo no a, DJ Afiba de bɛsua adeɛ, ɔnkɔyɛ bɔne no biom. Wo answer question no, manya message bi wɔ hanom a mepɛ sɛ mede toto deɛ mmara yi ka no ho. Anthony Gyima, wɔse in Ghana, I think punishment for various offences and crimes, especially driving offences, are too small so it does not scare offenders. Wohwɛ sub-regulation 7 no a, wɔse obi biara a ɔbɛto saa mmara wei no, ne punishment no, ɔcommite an offence not less than 25 penalty unit and not more than 50. So assuming sɛ yɛde 50 yɛde 50 penalty unit ne kora mpo bɔ no, per the calculation one penalty unit ɛyɛ 12 cedis, enti 12 by 50, which is 500 Ghana cedis, 600. Sɛ obi a wadi anyinamoasɛm sei to the extent sɛ bi kora wakɔ so accident akum nipa, sɛ wokye na sɛ woso wɔn tua 500 Ghana cedis a, saa sotwe wei no ɛyɛ deterring enough anaa? Ɛɛ wei yɛ wei no yɛ court ɛna ɛdetermine wei no. Aha. Nti court deɛ, ɛɛ ɔmo na ɔmo akɔm na ɔmo anim sɛ oh, ebi a onipa no sɛ yɛgye ne sei a obetumi, because ebi a ɔmo adwendwen nneɛma bebree sisi a Ghana ayɛ den. But sa mmerɛ yɛtwerɛ no 2012 o sɛ Yes, nti sɛ ɛno nti na amendment ɛreba no yɛ a last week yɛka ho asɛm no. Aha, every 10 years biara no ɔmutumi yɛ amendment ana bibi. Aha, nti definitely mpanyinfoɔ no na nka ɔmo yɛ amendment ɛhɛn ɛna ɔmo twe ɛsan, but yɛnim sɛ nneɛma papa na ɛwɔ mu deɛ ɔmo ɛde bɛba. But since ɛyɛ yɛ amendment no, beebi a ɛwɔ no ɛhɔ ara na yɛn nso yɛ deɛ yɛgyina a yɛde bɛyɛ adwuma. Nti 50 no, yes, wohwɛ other countries a like UK, woboa o sɛ wo tyre we na yɛkye wɔ kwan so a, sika a DVLA foɔ no bɛgye wo no ɛnyɛ sika ketewa o, wobɛtua nso. So nti sɛ yɛhwɛ yɛn sikasɛm yi a, ɛwɔ fam mmom. Nti punishment ɛnyɛ deterring Ɛwɔ enough. fam because for instance yɛn sɛ yɛwɔ kwan so a, fees and charges no na wɔn de maa yɛn no sɛ every offend biara no ɛyɛ 45 Ghana cedis. Hwɛ sɛ obi abɔ tint, ne front tint, na yɛakye no na yɛagye no 45, but yɛfɔ so no sɛ ɔnyi oyiiɛ no 45 Ghana cedi, tint no ɔkɔbɔɔɛ no 500 Ghana ɛna otuaeɛ na wagye no 45 Ghana cedis. Ɛbɛyɛ ne dɛn? Ɛna ɛbɛyɛ ne dɛn? Ɔbɛsan akɔ akɔbɔ foforɔ. But ɛno na mmara no deɛ ɛde maa yɛn. Nti you can't go Nti beyond that. yɛntumi nkɔ bi until sɛ yɛasesa. Once a yɛnsesaeɛ deɛ, wontumi nkɔgye different thing. Wokɔgye pɛ na asɛ wo nso wobu mmara no so. But sɛ um, menim sɛ DVLA, sɛ mmara wei yɛ adwuma a nka mo adwuma no a moyɛ no, and I'm sure sɛ mo mandate no nso ɛne sɛ yɛakwan no so bɛyɛ dwoodwoo. Ampa. Sɛ um, as a concerned institution, has it been a plan sɛ bi a mo nso one way or the other mo nso mo bɛ file te sɛ bi a a private member bill to make sure sɛ saa mmerɛ yɛbɛmie mu anaa to soften your work as DVLA? Eh, sɛnea meka no, eh, even koraa up to now sisi a no, resources na ehia. Sikasɛm no ankasa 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 too much no, yɛhia, but the issue ne sɛ onipa no ebu mmara no so no na wama no ayɛ den ayɛ ade papa. Ɛne ne yɛn yɛ koraa no yɛn gye sɛm sɛ wo tyres awe yɛ a, yɛnim sɛ tyres wei awe, wanhwɛ a ɛbɛtumi akɔ so accident, na yɛhyia wo na yɛtumi aka akyerɛ wo sɛ wo tyres yɛ awe, kɔ na kɔ yi na bra na wakɔ yi, wakɔ sesa. Na waba. Na waba. Ɛne yɛ yɛn ani gye sɛm koraa. That's right. Ɛne ne what safety no. Nti sikasɛm no mpo deɛ, nka ɛnyɛ too much. Ɛhɛn. Nka mbɛba hɔ. Ɛhɛn. But sɛ onipa no bɛyɛ ade papa no ɛne hia na ɛma accident no yɛ dɛn ɛnkɔsi. But the issue no nso sɛ wontumi nyɛ road safety a sika nka ho, sɛnea meka yi, resources, human resource, physical resource ɛne financial resource, ɛyi ne nyinaa ho hia. Nti wontumi nyɛ adwuma no. Hwɛ sɛ yɛkɔ kwan so yi, ɛɛ ɛɛ yɛ team members no, at least allowances bi ɔsɛ ɛde ma wɔn. Yɛhia tools a mede bɛkyerɛkyerɛ wi, ɛyɛ sika ɛna yɛde to ɛno ne resources no. Sɛ ɛno no monyɛ frɛ he ho ana mohwɛ anim sɛ ɔde bɛma mo? Oh, DVLA na ɛde ma yɛn sisi a. Ɛnyɛ aban na provide, na mmom ɛyɛ mo ankasa. DVLA na ɛma yɛn mpanimfoɔ, sɛnea meka no, ɛhɛn, yɛn mpanimfoɔ na ɛhwɛ, because compliance and enforcement deɛ, wɔ budget yɛ a yɛde kɔto mpanimfoɔ anim. Nti yɛwɔ hɔ a na nneɛma no ayɛ dɛn aba. Aba. Ɛhɛn. Sɛ mode saa problem no kɔto mo mpanimfoɔ no anim no, ɛdi sɛn akyɛ? Oh, since, like for instance, 2001 up to now. That's 3 years. That is almost 2021 or 2001? Oh, 2021. That's 3 years. That's 3 years. For instance, yɛhia cars, ɛwɔ sɛ yɛnya buses. Yɛ stations ni nyinaa yɛ 34 stations. Ɛyɛ compliance. Ɛyɛ compliance and enforcement, including DVLA ankasa. Na saa 34 stations yi nyinaa, ɛwɔ sɛ yɛnya bus, compliance and enforcement bus ma wɔn a ɛbɛtwe team no akɔ kwan so. Akɔ akɔyɛ adwuma no. Akɔ akɔyɛ adwuma no. Wahu, yɛhia saloon cars sɛ regional stations ni nyinaa no, buses no wɔ hɔ no a wɔn ɛ ɛ check no, na yɛwɔ saloon cars nso ɛnam mu. Te sɛ for instance, me Yaris a mede baa yi, na yɛwɔ bi bus no deɛ, ɛkɔ a ɛde wɔn na ɛkɔ one station na wɔn acheck a, but small car ne deɛ, ɛbɛwurawura mu, ɔno nam. Nti nka yɛnam kwan so a yɛkuta yɛ tablet yi, ɛno ara ne sɛ yɛdi car bi akyi a yɛabɔ ne nɔma, yɛbɔ yɛ no, ɔsi road worthy ewu, na yɛaka kyerɛ nso ɔngyina. Ɔgyina a na yɛ inspect ne yie, yɛale yɛahwɛ ne license, yɛahwɛ car no nso nyinaa so. Nti sɛ bi mfomsoɔ bi wɔ car no ho a, yɛbɛma no ayɛ na wɔtua ne delinquency no na wasan ne road worthy no ewu no nso no wakɔ akɔyɛ, because sɛ road worthy no wu a, ɛhɔ naa no yɛbɛ suspend road worthy no na yɛhu sɛ, oh fine, saa car wei yɛakye no, wakɔ akɔyɛ ne road worthy, na kyerɛ sɛ nea mfomsoɔ wɔ hɔ nso wasesa no. Mese nka yɛ kwan so bɛyɛ dwodwo. Sɛ compliance unit of DVLA, That's right. mo wɔ 34 stations nationwide. Good. Nti nka mobɛhia buses no bɛyɛ sɛn? Buses 34. 34. That is it. Na saloon cars no, nka mobɛhia bɛyɛ sɛn? 10. 10 pɛ? 10. Nti saa nneɛma wei na monyaeɛ nti? Oh, yɛyɛ, yɛnyaeɛ, but yɛyɛ. Mɛkyerɛ wo sɛ some stations bi wɔ hɔ a ɔmo nni car. But ɔmo manage ɔmo ɔmo car, ɔmo ɔmo car, menim officers bi a ɔmo ɔmo de ɔmo car. Ɔmo a use ɔmo personal cars ɛna ɛde yɛ ɔman no adwuma. Ɛna ɛna eh, managers no a ɛwɔ hɔ no, yes, ebinom nso ɛwɔ pick up. DVLA ama ɔmo pick up. Nti pick up no etumi ɛtwe ɔmo de kɔ na ɔmo awie a asan. Nti de challenges wɔ hɔ. So sɛ yɛmfa no sɛ 3 years ni ana mode saa budget wei akɔto mpanimfoɔ anim sɛ mandate no a wɔde ama mo as compliance and enforcement unit no, sɛ woka sɛ sogyani ɛnkɔ war front a, wobɛhia tuo ne aboba. So mo adwuma no a moyɛ no nso no, ɛnyɛ condition mo adwuma. Ɛsɛ sɛ mote si kwan so, na sɛ motumi nya akadeɛ no de yɛ kwan ɛyɛ adwuma no yie a, Ghanafoɔ a yɛwuo no ɛso ate. Ɛma ayɛ 3 years. Mpanimfoɔ yɛ adeɛ because yɛwɔ almost six buses ɛwɔ hɔ. Moanya six? Yɛwɔ six. Since 2017 a ɔmo- 2017. yɛ start yɛ no, yɛ sɛ ɔmo ma yɛ six buses yɛ ɛyɛ adwuma. But sisi ɛno koraa no, hwɛ, 2000 and almost 6 to 7 years, nti ɛno nso ɛyɛ dada ɔho. Ɛgye ne Ɛno nso ho ba. Ɛgye ne ho ba. Apart from that no, handheld tools na mede kyerɛ no, brake tester, tyre tread gauge, ɛne tyre pressure gauge, ne tint meter, ɛne wei no so, ɛno nso ɔma ma yɛ bi. But as me no ka sɛ ɛnyɛ stations ni nyinaa ɛna ɛwɔ bi, because ebi enya bi, ebi nya bi. So aha, nti challenges wɔ hɔ, but menim sɛ mpanyinfoɔ ɛyɛ ho adwuma a wɔbɛtumi aresolve nneɛma ama yɛ. Sɛ yɛnya saa nneɛma no a, ah, well, chairman, mesi nka wobɛhu kwan so. Sɛ me 2021 na mewɔ fi dada mu. That's good. I had the opportunity to meet the director of road safety, Emma Ghana Highways Authority, in the studios. Me and my papa, engineer Abdallah Mohammed, baby, I will be a mechiao. Ɔma yɛte aseɛ sɛ Ghana Highways Authority nso wɔ problem, because na mebisabisa no questions about the potholes ahodoɔ a ɛrekum nipa wɔ yɛn trunk road no so. Ana wɔsɛ from 2019 ana wɔn atwerɛ nkrataa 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 kɔma Roads and Highways ɛyɛ ministry no, because they are the parent, the mother ministry. Wɔn de akɔma wɔn sɛ nka ɛnkɔ finance ministry na nka yɛntumi, wɔn ntumi release fund nfama wɔn ɛnfɛ nkɔyɛ pothole patching. 3 years ni ano ɔne mekasa no, na ɔse letters a wɔn atwerɛ, none of them, ebien hɔ nom a mpanimfoɔ mpo arespond deɛ. Nti ɔmaame te aseɛ sɛ wɔn source of funding no efiri finance ministry, sɛ mo source of funding no to support this adwumaso a mo yie no efiri hwan hɔ na ɛba? Mo twerɛ ma mo mpanimfoɔ no a, mo mpanimfoɔ no nso report to hwan? Yo, me da ase. Sɛ DVLA, sɛ na me start yɛ no, all the department ni nyinaa wɔ challenges o. Na definitely sɛ wowɔ challenges a, sɛ laa no w'adwuma no ɛ ɛ ɛnsi pi te sɛ nea wopɛ no. Ɔpɛ no. That's right. But upon all those challenges ni mu nyinaa no, Mo yɛ mo afɛ mu yɛyɛ deɛ. adwuma sɛ ɛbɛkɔ. For instance, yɛn yɛtwerɛ biribi de kɔma management a, yɛn yɛ funds a ɛkuta no, wohwɛ ɛyi no a, yɛ sika a yɛ generate a, ne nyinaa kɔ aban hɔ na aban ama yɛ bi. Ɛhɛn. Nti definitely no, aban wɔ sika a ɔyɛ deɛn? Ɔde ma mo. Ɔde ma DVLA as a whole. Nti Nti saa sika no ɔde ama yɛ no, DVLA wɔ nneɛma bebree ɛyɛ, ɛnyɛ compliance and enforcement nko ara na ɛyɛ. Nti definitely no, wobɛhu sɛ Ɛtɔ definitely sin. ha sika a ɛwɔ sɛ department ni nya fully no, ɔnya saa. Ɔnnya, Because, ɛntumi mfa nyɛ adwuma no. That is it. Nti yɛn mpanimfoɔ deɛ, ɔmo nyɛ mfomso, they know aha, but ebi a akadeɛ na ɛwɔ hɔ no nti na ɔmɛka kyerɛ o, kɔyɛ fa kakra wei yɛ dɛn yɛ ɛ ɛ ebi ba a, yɛbɛyɛ dɛn, yɛde bi bɛka ho. Nti na yɛbɔ mpaeɛ sɛ sɛ NGOs bi a wɔwɔ hɔ nom, wɔn bɛtumi aboa a, Ɔmmɛboa. They should come. Ɛyɛ road safety, ɔmo ani agye yɛ yɛ adwuma no ho a, I don't think sɛ yɛwɔ hɔ a na ɛ ɛ ɛ NGO bi de ɛbɛyɛ cars bus four ɔde Abrɛ mo. aba Mobɛgye compliance ada ase. enforcement sɛ yɛ chief executive ɔbɛka sɛ o dabi, mo nfa mo nneɛma nkɔ. Ɔbɛgye ada wɔn ase. Aye. Ɔbɛgye na wada ase na ɔde ama yɛ na yɛ yɛ yɛde abɔ adwuma. de abɔ adwuma. Sɛ wo nkyerɛkyerɛmu no da hɔ. Yɛda ase sɛ nanso wobaeɛ. That's right. That's right. Me nso meda ase paa. Mebɛkɔ atiefoɔ no hɔ. Abusua, yɛn papa Richard Kwesi Ayia yɛ National Coordinator in charge of Compliance and Enforcement ma DVLA. Asɛm a meka yi deɛ, ɛyɛ ɔkogye aboɔ ana ɛka, ɛnyɛ yɛn papa ana ɛka. Dada sɛ wote me disclaimer no ase. Mete aseɛ paa. That's right. Ɛnyɛ wo na woka, ɛyɛ me ana meka. That's right. Ɛhɛn, me deɛ baabi a megyina no nti metumi ka biribiara, sɛ ɛmfa bɔne mma nko adeɛ a, yɛtumi ka. Ghanafoɔ yi, me ne mo na ɛkasa o. Yɛne Ghanafoɔ na ɛkasa. Abusua, accident a ɛresisie yi, mepɛ Ghanani a ɔbaa na ɛmaa ne nufoɔ nom yɛ. Mepɛ Ghanani a wɔyusu nkuu no ɔnom nsuo. Baako pɛ, ɛnyɛ mmienu. Mempɛ one and a half koraa, mepɛ baako pɛ. A wɔbɛtumi aba abɔnten paa bɛka kyerɛ me sɛ, accident no sɛ ɛbɛku a, wɔdi nkan hwɛ wo party card. Woyɛ NPP ni nti fa wo ho kɔdi. Anaa woyɛ NDC ni nti fa wo ho kɔdi. Ebi nsi. But mpamkyɛw o, yɛte kurom ha, politician baako tumi tɔ buses all in the name sɛ ne campaign. Ghanafoɔ mo nim, mo ara mo nim dada, ɛsi wɔ NDC mu, ɛsi wɔ NPP mu. A whole institution like DVLA ɛɛpɛ akadeɛ de ayɛ adwuma na agye NPP foɔ nkwa na agye NDC foɔ nkwa. Yɛnya 34 buses yɛnya. Nso politician tumi to tumi si ne bo ka kyerɛ yɛn sɛ watɔ buses a branded ne pictures ato ho ɛɛpɛ vote. Ɛtumi tɔ about 300, 500. Obi tumi twi ne ti tumi ka sɛ medɔ party A, medɔ party B, metɔ pickups maako maako 300 ɛde akyɛ party. Na wo party no kɔyɛ campaign ni ba a, accident na esi yɛ no hwan na ekuu no yi? Ɛnyɛ Ghanafoɔ yi a. Enti who is there to support? Jesus Christ. Anyway, Anthony Jema wɔsɛ someone is jailed 5 years for stealing a fowl, akokɔ. And a drunk driver has killed a human being and has been fined 50 Ghana cedis. What kind of law is this? Maame ne Ghanafoɔ ni nkɔmmɔ. Medin de ɔko gye aboɔ, mebɛkaa nokorɛ. Me meyɛ tete adiyifoɔ no bia, memfa nwadawada, meka ne plain. Mieni nkɔmmɔ. 0534 05 01 99 ɛna 0593 40 65 65 0534 05 01 99 0593 40 65 65. Ɛnka nokorɛ na di NDC akyi kɔwu. Ɛnka nokorɛ na di NPP akyi kɔwu. Me me din de Ɔko Gye Aboɔ, wo nso wo din de sɛn? Ɔko? Yes sir. Ah, Sifas na ɔkasa yi. Mpakyɛw, wo din no biom? Sifas Bɔne. Okay, mpakyɛw wofrɛ me frɛ hɛn? Mpakyɛw mefrɛ wo fi Tema. Wada ma me ntie o. Eh, ɔko. Eh, motorway. Nam overhead no do na lebɛsen akafa motorway no do a. Like from Compton 9 ebɛfa Asewa no. Mudu hɔ na DVLA wogyina hɔ. Ntsi mepɛ hɔn ho kakra no ara nna muhu dɛ police inspector bi n'atar na ɔhyɛ no mpo white na efade na ɔstop mu. Asene, ataadeɛ no asene, asene. Asene, wohu na slim, ɔho. Nna mepase kaa no, ntsi ɔba me nkyɛn a, your driving licence, nna miyii kyerɛɛ no. Ogyina hɔ ɔse, womma me biribi for weekend no. Polisini no. Me na meka kyerɛ wo, ɔwɔ ahyɛn ma wohu no a, uniform mpo ɛmfata no. Nti ɛhɔ a na mepake kaa no. Wamfɛre so na ɔba me nkyɛn. Ɔbɛba. Ɛna mese, masa, Menni cedi mpo a mede bɛma wo. Cedi a yɛretwa mu mpo, memma wo bi ɛnnɛ, memma wo bi ɛnkyerɛ. Ɔhwɛ m'anim saa na mema no 5 cedi. Ɔyɛ inspector o. Ne uniform no mpo ɔmfata. Nti ɔyɛ ama ɔmo gyina eyi wɔ mpo dɛ ɔstop stop cars. Wɔmfa no ntena baabi. Adwuma no a wɔyɛ no, ɔyɛ bullshit. Meda ase. Ɔkɔbɔ adwuma, ɛbi so meda ase. Me nso meda ase papaapa. Wadaroma yana ayɛ snappy ama me na wo nua nso atumi abɛbi lines no so ayɛ hot paa. Tɛw, good evening. Good evening. Mepatɔ wo din ne baabi a wofrɛ me firi. Ɔkɔ, yɛfrɛ me Beneza, mekasa fi Dodowa. Maame, ntie o. Me nso meyɛ trɔtrɔ da, metwi car from Dodowa to Madina. Na mpɛ sɛ mbisa papa no sɛ, ɔmo sii tinted glass, ɛyɛ ɔmo kye. Mo sɛ wokɔ akɔtɔ glass no so no, from home no mayɛ no tinted dada, ɛno wa na woyɛ, nti ɛno nso mebisa sɛ, akɔ ɔmo bɛtua ɔmo gya yɛ ɛmfa mma. Because ɔmo gya yɛ a, yɛn nso yɛnkɔ market nkɔtɔ. Because mekɔdu a na ɛmfa me nso mɛtɔ. Saa na ɔmo kyee me offence baako bɛyɛ 45 cedi. Metiaeɛ. Offence na ɔmo de maa me no, baako baako yɛ 5. Almost 1.5. Metua ne nyinaa. Mefrɛ me car na ɛka kyerɛ sɛ DVLA fo ate me. Ɔse o, sɛ mewɔ sika bi wɔ ma mentua na menkɔ na menkɔyɛ m'adwuma. Ɛna metiaeɛ. Nti mesrɛ sɛ ɔmo ba a, nipa no wayɛ mfonso nso, but ɛwɔ sɛ nneɛma bi wɔ no ɔmo bɛtumi ayɛ dɛ akɔnsida tinted glass. Mi nyɛ tinted glass bɛɛ mi kɔfa ka na ɔmo ayɛ dada wayɛ bɛti ne sɛ offence. Mi nso no, ɛnyɛ na mi kɔ yɛ car na ɛyɛ ma nsa mi sɛ yɛ dɛ mi kɔfa ka. But sɛ ignorance of the law is not an excuse. Mpatsɔ mi bɔ a. Nti ɛna a wateɛ yi sɛ mene wanka mɛwaawae because ɔma ne tare hɔ nom a, tie me, mpakyɛw, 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 yɛsua deɛ woyiyi ano yi. Nti wobɛtumi akɔgyina kɔɔto anim aka sɛ yɛ na wi no yɛ ma kɔnnɔ sɛ gyagye wɔn akɔnnɔdeɛ o, wo nso wɔ akɔnnɔdeɛ, but wakɔnnɔdeɛ no tia mmara a yɛnka sɛ ɛyɛ wakɔnnɔdeɛ. Nti so the question is, wobɛma no atare hɔ ama da bi ɛbɛgye wo anaa? That's the question. O, mpakyɛw, wɔn sɛ wei no ɛnyɛ deɛ ɔmo atare ne bi, wɔn sɛ yɛwɔ deɛ Wo deɛ paper. Justify ne saa na ɛbɛboa. Good evening. Good evening. Mepakyɛ, wo din ne baabi a afrɛ me firi? Yɛfrɛ me Akoto, mefrɛ fi Winneba. Meda ase, Akoto, ma mentie o. Mepɛ sɛ mebisa DVLA man na ɔwɔ hɔ one question bi. Sɛ meyɛ grader driver anaa articulator driver, na sɛ mewɔ private car, me license yɛ articulator driver license. Na sɛ mewɔ me private car, ɛsɛ me san gye private car ne license anaa mɛtumi de di articulator deɛ no ɛde akɔ atwe akɔtwi private no? Okay, mepakyɛ, Second one. Wɔbɛ ansa ma Second wo. one. Second one, mpɛ sɛ mepɛ mpisa sɛ roadworthy na ɔmo gye yɛ no, roadworthy sika no, ɛyɛ a ɔmo de yɛ dɛn? Because ma ho sɛ yɛ kwan no nyinaa sɛ yɛfrɛ no roadworthy, nti roadworthy no sika no yɛde yɛ dɛn? Meda mo ase. Me nso meda ase papaapa. Good evening. Wo din ne baabi a wofrɛ me firi? Hello, hello. Hello. Mepakyɛ, gyina yie, gyina yie. Yo, mpakyɛ, wo tie me? Aha, wo sɛ wo din de sɛn? Ansa tɛtɛ mo agona so a wiase osam na nsuo si me so. Me nua, adeɛ ɛha me me driver adwuma sɛ me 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 kaa kaa me nkwara bi ɛkɔ 15 years mekɔ new bi a wɔma me wei nso aburokyi nti saa, ɛna polisi fo a wɔyɛ adwuma wɔ kwan mu nso nka sɛ ɔma GBS fo mpanyinfo mu bɛyɛ adwuma. Polisi fo wɔyɛ adwuma yie. Me driver license ɛyerae, obi de yɛ adwuma, ɔyɛ photocopy saa ma ɔho agua so ɔde yɛ adwuma so wɔnkye wɔn ma me start driver nti ama me kɔyɛ foforɔ nso wɔde yɛ adwuma wɔn kɔ license nti wɔn nkurɔfo mu wɔku nipa ne yɛ wiase nso de ade atwa so wɔ wu nti ɔno ho hia polisi ade bia wɔ wiase nso yɛ mpanyinfo wɔn dwen ho wogua hu hu nipa no biom nti ɛno hia paa bebree kwan yɛ nso so adua nso oni driver oni license. Ɛnso wɔ drive wɔ, ɛnso wɔ drive wɔ agona so aduro. Agona so wɔde computer ayɛ mi de photocopy ansa tɛtɛ ne mi di ɔtɛma wɔhu nti wɔn de drive wɔn wɔn ti wɔn. Meda ase papaapa, me wura, yɛda ase. Good evening. Good evening, Akɔdi Abo. Mepakyɛ, wo din ne baabi a afrɛ me firi? Mepakyɛ, yɛfrɛ me Kɔntɔ taxi driver. Dodoɔ no ata frɛ me mu na mefirifiri Dansoman. Ma mentie o. Ɔko ɛɛ, yɛda ase ɛne wabadwafoɔ na ebi nso nka watiefoɔ na ebi nka Daddy Lumba ɛwɔ fie. Ɛɛ, asɛm a moapagya abɛyɛ yɛ asɛm paa. Bra panyin, yɛn adwuma no yɛyɛ no ho. Ɛɛ, accident mmɔɔ na ɛfiri yɛn yɛ papa nom ne yɛn maame mo apolisifoɔ yi o. Hwɛ, ɛnɛ ne 3 days na mesu matrɔtrɔ driver bi. Anɔpa bɛyɛ 5 o'clock a papa yɛ load na MTTD akye no wɔ railways. Anɔpa bɛyɛ na anɔpa na ɛde adwuma no wayɛ. Wɔde guy akɔsi hɔ ara abɔ 9:15 ansa na ɔde car no ama driver no. Nti driver no tu car no a, bra panyin, wɔkyɛn bɔdamfoɔ so wɔ ho. Ne ho pere no gidigidigidi. Nti metrɔtrɔfoɔ sɛ mekura taxi na medi wɔn nkyɛn a megyina ma wɔn bɛsene kɔ o. Senior. Wɔn aso yɛ ayɛ hyɛ no. Senior. Bra. Mpakyɛw wo se anɔpa tutuutu adwuma bɛn na driver ni na yɛ? But wotumi but wotumi busaa sɛ mfomsoɔ bɛn na wayɛ nti a police no akye no anɔpa no? Sɛ ɛkyeɛ deɛ ahemakye koraa ɛtumi kye wo. Wɔko wonim yɛ adwuma no hwɛ the whole Accra ho bus stop ɛwɔ the whole Accra railways wofiri hɔ aba abɛnya baako ɛwɔ ɛyi yɛfrɛ sɛ Nzongo lane saa traffic no ɛnso wɔno sɛbi ɔno polisini no anaa me obi akɔ kurom a wɔgyina baabi fa kaa o ana yɛ adwuma no yɛ no woka sɛ wodi bus stop nko akyi a ɔfa wonyɛ sika baako koraa mma fie. Sɛ wodi no nso akyi a, ɔho, senior, hwɛ o, ɔho, adeɛ baako a meka a, ɛyɛ na mo nte aseɛ nie. Metie o paa. Mpakyɛ o, hwɛ adeɛ o. Baabi a yɛademarcate for bus stop no, ɛnka nkyerɛ m sɛ ɛhɔ no wonnya nipa. Mpakyɛ tie mi o. Metie o bra. Wontumi nka nkyerɛ m sɛ ma bus stop no mekɔ a mennya nipa. Ah. Jesus. Wonim wonim nea ɔwɔ hɔ no. Yɛ taxi yi koraa hwɛ. Obi tumi gyina wo kɛfo so. Me wogyina me kɛfo so a menyina. Mekɔ m'anim Enti, kakra enti, passenger no mmra. Wobɛhu senior, sɛ senior, bra senior bra. Nyabotrɛ. Metie o. Ɔhu sɛ wo deɛ wo sɛ obi gyina wo kɛfo so a wonyina. Manyina. But Mekɔ obi, m'anim kakra but no sɛ obi baako no baa na Nyabotrɛ, wagyina no. Nyabotrɛ. But Me, obi me. deɛ, obi deɛ, wonya gyina no a, baabi a wagyina no, ɛhɔ a na obɛgyina afa nipa. Ɛ- Enti, Ɛhɔ a na ogyina. Ɛhɔ a enti na ogyina. wonim, Yeah. senior, Sɛbi aburu Metie sɛbi paa. enya ado sɛbi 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 biem deɛ wagye mi yɛbɛkɔ so akye no mpakyɛ wate maseɛ. Na ɛno deɛ ampa mom ɛno deɛ ampa but me deɛ. Medaase papaapa good evening. Good evening. Wo din de sɛ wofrɛ me frɛ hen? Me din de Same, me frɛ fi Lashibi. Ma me ntie wo Same. Ahaa, mepatɔ mo ne adwuma pa a ɔyɛ. Medaase. Nyame nhyira wo paa. Ɛɛ, wahu motorway asɛm no a woka no? Mhm. Sɛ wokita truck na ɔnam so a, in fact, wo werɛ bɛho. Efisɛ ayɛ sɛ wunnim driving mpo. Efisɛ wuntumi nkɔ speed, wo ara nso a wuntumi, na afei private cars no a wɔdi w'akyi no, na wɔde pee pee, efisɛ wɔn no, instead of sɛ wɔpɛ ntɛm anaasɛ wɔn shots ne biribiara yɛ no nti no, na wɔdi w'akyi. Woanhwɛ yie. Mekyerɛ wo adeɛ bi. Woahu MTTU wɔ Accra? Wopɛ a, Wednesdays anaa Tuesdays, monyi mo nkurɔfoɔ no bi na wɔmmɛtɛ Ɔkanhyi eh, Baskley hɔ na monhwɛ cars dodoɔ a ap apolisifoɔ no kye wɔn. Nti wɔrepa akyerɛ sɛ polisini no a anaa DVO no a ɔte hɔ no, Anaa polisifo polisini no a ɔne wo ka ɔno nso pa kyerɛ sɛ wɔn nnim saa adeɛ no ebi sɛ wakye me wagya me bɛyɛ 10 o'clock ebi a wakye me bɛyɛ 6 o'clock wagya me bɛyɛ 10 o'clock saa 10 o'clock no ebi na from 6 to 10 no ebi na mi nso ma kɔ bɛyɛ 3 anaa 4 sɛsi a wɔnnya me saa time no eti mi kɔ ne nyinaa bɛn ne nyinaa no bɔsu ma so ayɛ hye. Nti wode asoɔhyeɛ bɛkɔ so ato mmara no akum nipa. Sɛ ɔno deɛ yɛn nyinaa yɛyɛ dɛ yɛtwi gum. Ayo. Wahu. Aha eti. Eti ɔpɛni nyabotrɛ. Ahu sɛ wakyerɛ w'adwen meboa. Sɛ wakyerɛ w'adwen. Kyerɛ m'adwen yɛ sɛ ɔno deɛ wate me. Enti wo se wo w'aso ayɛ hye nti wode asoɔhyeɛ ana etwi car no enti you don't give respect to even the road laws because W'aso ayɛ hye, worepɛ ntɛm, worepɛ sika, nti worepɛ ntɛm na worepɛ ntɛm, ɛnyɛ hwee. Good evening. Hello. Yes sir, good evening. Good evening sir. Wo din ɛne baabi a wofrɛ me firi? Mefrɛ me Ben, firi Adenta. Maame nti o Ben. Mepaakyɛ o, ɛɛ Ghana no ɛsɛ sɛ yɛka nokorɛ. Akwan no nyinaa nyɛ. Mhm. Sɛ wowɔ wo license biribiara yɛ correct, biribiara na wo hwɛ sɛdeɛ potholes teɛ. Obi atumi kɔ, wotumi dodge potholes na wakɔhyia car. So ɛnna ɛsɛ mo ma DVLA foɔ no so te aseɛ. DVLA DVLA mpatsɔ DVLA wɔnyɛ kwan. DVLA ɔnyɛ kwan. Na woka sɛ ɛna ne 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 road wu ɛna ne license na deɛ na biribi ayɛ correct koraa akwan no nyinaa nyɛ. Enti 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 mpakyɛw DVLA ni a ogyina kwan so a mepakyɛw obi ani hɔ nom a wotwa ntorɔ wo na wodaadaa wo ho because one DVLA ni a wakɔgyina kwan so a wɔyɛ drivers license inspection wompɛ sɛ wobɛtie a wode afiri so. DVLA ni no a wɔkɔɔ kwan so wɔkɔyɛ inspection no, wɔkɔyɛ drivers license inspection, wankɔhwehwɛ pothole. So ɔyɛ n'adwuma no sɛ wose kwan no asɛe a, wonim deɛ ɔyɛ kwan, enti wopagya w'abufuo no a, fa kɔ hɔ. But deɛ woka yi, it doesn't tally because DVLA ni sɛ wɔnyɛ kwan. You see, we should hit the nail by the head. DVLA ni wɔnyɛ kwan, police ni nyɛ kwan. Enti polisini bɛhwehwɛ wo license na sɛ ɔka sɛ kwan no nyɛ a, ɛkwan no nyɛ a, nyɛ wo na wokɔto aba. Anaa obi sɛ ɔkɔ kurom ti by force, wo na wokɔtoeɛ. Enti baabi a wokyekyere aboa no, kɔsane no wɔ hɔ. Good evening. Good evening, sir. Wo din de sɛ wofrɛ me frɛ yɛn? Yɛfrɛ sɛ Ashama. Ashama, mentie o. Mpakyɛ o, um, kakra a mesi wɔ enyima ni sɛ, um, la bɛyɛ sɛ ebosome baako ntam ni mekɔ eh, Havel sɛ Havel, me mpakyɛ o, yɛreba no ho, mese photos ɛwɔ kwan so ne cars tyres apae wɔ kwan so ho, ɔko mepakyɛ o, ɛboro 20, me ankasa kasa I was a victim, nti mpakyɛ sɛ da koro wobɛtumi a invite eh, highway minister anasɛ Wo invite na wɔma wɔma ɛha ho ɔma. Yo. Wɔma wɔma ɔma ɔma. Because what to say what kwan sɛ nyɛ easy o. What to say what kwan sɛ nyɛ easy na ɛyɛ very sharp. Obu ma tan, obu ma tan. Kyɛ sɛ wonya bɔ mu pɛ ne sɛ wo masa sɛ wonni spare time kora de wasam ayɛ worse. Nti that very day no bɛɛ bɛn ansa na ɛbɛdi yɛ. Spare time wɔ na manage kakra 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 ɛsi ɛtumi de bɛdu ha. Nti sisi ano mepakyɛw yɛ yɛsrɛ wɔn sɛ yɛsrɛ mpanyinfoɔ no sɛ wɔn bɔ mmɔden a na wɔn nhwɛ kwan no ma yɛ. Na road de no ɛno na yɛde yɛ kwan. Na ɛɛ mo ka ɛɛ ɛɛ fɛn sɛ diesel foɔ no mepakyɛw o sisi yɛ drivers foɔ no mo ka yɛ yɛ de o. Na sisi ɔkada foɔ no a wɔn nso wɔn yɛ adwuma no so ɛ wɔn bɛka wɔn nso wɔn deɛ ma yɛ because wɔn nso wɔn ka ho na accident no dɔɔso. Ɔkada tumi bɛ cross siw. Mepakyɛw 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 use the word moto. Me use the word okada wonya ka okada a me ba wonya ka okada a asɛ wɔn a ɛde fa nipa gye sika no nko ara na ɛkɔɔ so accident but obi nso use moto no as ne private use nso ɔde kɔɔ so accident so when we get to regulation 128 yɛbɛka okada sɛm mpakyɛ watem aseɛ meda ase dwumadie wei yɛsua deɛ wahu yɛsua deɛ Yɛsua deɛ. Enti yɛkyerɛ no a sɛ wose wo deɛ deɛ w'akoma yɛ wo no ara na wode bɛyɛ no saa no a, ɛda a yɛbɛsɔ wo muo no, ɛno ɛmfrɛ me. Mhm. Because sɛ meka sɛ meɛnkɔyɛ demonstration ntia aban yi sɛ kwan na ɛnyɛ a, woyɛ NPP ni nti womma. NDC te soɔ no, yɛka sɛ boys meɛnkɔ, mmabunu meɛnkɔyɛ demonstration a, wɔyɛ NDC ni nti wɔmma. Enti adubɔne no a motoeɛ no, ɛreka ma no nnɛ. Driver ni, ɛnfa wo haw nkɔsoɛ DVLA, na DVLA no, ɔnyɛ kwan. Yɛwɔ ananse a ɔyɛ dɔkono, ɛna yɛwɔ ananse a ɔpae gya. Good evening. Good evening. Wo din ne baabi a wofrɛ me firi? Mpakyɛ yɛfrɛ me George, me kasa firi Gbekyire. Me yɛni nkɔmɔ. Ɛɛ me me haw no sɛ ɛɛ awɔ driving license me renewal no. Mhm. Sese me mi kɔyɛ me deɛ 27 May wɔ 37. Year bɛn? Oh yeah, 24, 2024. Okay. Ɛhɛn, ana mekɔ mekɔ yɛ me renew wɔ hɔ no, ana wɔn ka sɛ mekɔ yɛ eye test. Before na mi sɛ eye test wɔ wɔn nkyɛn a, ba ɛsi mi nkɔ kwan no akyi. Ana mi oh, ana mi si yoo. Ba mi kɔ nkɔ mmɔfoɔ di m'akyi sɛ boys di m'akyi oh, masa yɛbɛka akɔ yɛ ama, bɛka akɔ yɛ ama, si daabi. Nti akyire yi mi ana mi kɔ fie. Mi kɔ fie ana 26 June 2024 no ara ɛna mekɔɔ eh, Dakuma eye test bi wɔ eh, center bi wɔ hɔ mhm. ɛni ɛna mekɔyɛ mekɔbisa wɔn wɔn sɛ wɔn yɛ ɛna mekɔyɛ eye test no wɔn wɔn ma paper sɛ ma ma paase ɛna ade kyeeɛ no ɛna mede me maa me ba ɔno yɛ adwuma wɔ airport ti paper ne maa no sɛ ɔdu 37 ano ɔnkɔ na ɔnkɔ renew ɔnkɔgye yɛsi sika na ɔnkɔgye sika no ntare ɔma me kɛkɛ because mayɛ biribiara matua biribiara ɔkɔɛ na 37 na ɔma akoro so nti ɔkɔɔ cantonment wɔ passing gardens wɔ hɔ no ɔduu hɔ no ɔmo yɛ ɔmo si ɛyi ɛwei na mekura no yɛ mentua hɛ ɛna before mekɔyɛ ɛɛ 7 May no. Ɔmo maa me token ɛyi nɔma DV 90 93 72 sɛ matua biribiara nti ɛhɔ no metua 81. Nti wase wasɛm bisa no ɛkɔ akɔsi sɛn mpakyɛw na wo nua nso mmra. License no a ɔmo renew sesei no wohu na ɛkyerɛ sɛ ɔsɛ yɛde ma Goro boys no ɔmo nyɛ ma yɛ because sika a ɔmo gye yɛ no second time ɔmo kɔ mba no kɔɛ no ɔmo kɔ gye 230 Ghana cedis. Na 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 mpakyɛw o. Adɛn na ɛsɛ sɛ wode soma third party no ɔnkɔ nkɔyɛ ma wo? Adɛn? Masa, deɛ ama ayɛ no, ase sɛ deɛ aka ɛsi mede license kɔ a na de sika attach so. Ana ɔno ɔkɔ airport side nti mesi o ɔde pɛ sɛ na ɔnyɛ ma me. Nti ɛno deɛ ɛho nhia ɛyi koraa. Ɛyɛ wo ɛyɛ wo w'adwene na wohunu sɛ ɛnhia sɛ wobɛkɔ. You see, adeɛ bia no sɛ wo engage a third party a ɛyɛ communication. Adɛn na wa oh mode nneɛma yiyi mo ho ano o, but police kye mo a na mofrɛ. It looks as if sɛ asɛ deɛ yɛyɛ no nyinaa no, I mean drivers na moyɛ yɛn target no montie. Asɛm bɛba o, asɛm bɛba. Nti one day pɛ wosɛe no kɔgye wo drivers license no a ɛbɛyɛ dɛn senior? Yo, wei deɛ ɛɛ meda ase sɛ watu mpo. But sɛ metua mmienu ɛno na anka officer na ɔte hɔ mebisa no sɛ metua 81 cedis ansa mekɔ akɔyɛ eye test no. Ana me ba no kɔgye sticker no ma me no ɔmo sɛ agye no 230 ɔmo se ɔmo nhu na ayi no wɔ system no. Ɛna adeɛ no meyɛɛ a na ɔmo asend me message. sɛ nti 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 wɔn agye wo sika bɔne ɔho. Wɔn agye mi sika bɔne. Mpatsɔ mepatsɔ yɛ wia mi de number bi bɛto dwa yɛ anam afrɛ na wagye details wɔn papa hɔ wahe. Mpatsɔ yoo. Meda ase papaapa woyɛ me last caller good evening na me mpɔn. Hello good evening wɔfa. Me wɔfa ase bɛn nie. Mekasa firi Asare Botwe. Asare Botwe ma me ntie o. Afia Konadu. Afia. Mo ne adwuma pa a woyɛ wɔfa. Meda ase. Na n'ano me yɛfa car firi Accra. Ɛna ne yɛba Madina. Nti yɛduru eh, fire firestone no, aka ka yɛduru firestone no, overhead no. Driver no fa eh, ɛsoro wamfa fam. Nti ɔba foro soro na ɔduru kwan ano na ɔse ne car no yɛ overheated. Nti obie bonnet no na wusie mu firi mu ba. Wɔfa pɛ kwan na polisi ni bɛba na ɔbɛtu driver ne key no. Yɛ pa na kyɔ kasa otuu key na na ɔtena car foforɔ mu ɔpa na ɔkɔɔ na ogyae hɔ. Enti mebisa sɛ ɛyɛ sɛ polisini wonhwɛ yɛn mpo a yɛte car no mu wamma sɛ bia driver baabi a ɔgyina ne na ɛnyɛ sɛ ne car no deɛ nti na ɔgyina hɔ wɔfa wanka hwee deɛ gyina hɔ gyina ɔtena car foforɔ mu na ɔkɔɛ na ɔretwa ɔkɔɔyɛ no na eh, polisini foforɔ bi si firi car mu baabi a driver no gyina polisi Trɔtrɔ foforɔ gyinaa hɔ o, ɛna polisini bi sii fam. Ɛna mese aban, mepaakyɛw. Yɛsi kaa mu sɛsi a na driver no abue wei no na ɔse wanya overheated. Na polisini atu ne key. Ɛna ɔse ah adɛn nti? Adɛn nti na polisini tumi tu ne key? Ɔse ne offence ne sɛn sɛ ɔtu ne key? Yɛse ah wanka hwee. Wɔfa mpanyinfoɔ te kaa nu, mpanyinfoɔ. Polisini amfa nidie amma yɛn, ɔtu wanka hwee. Afia, Nti ɛyɛ. Afia yi, Wɔfa. Police ni no etu eh, driver ni ne car key. Ae. Mpakyɛw gyina so. Efie ha deɛ woka asɛm no a na mmara no apɔpe up. Regulation 47 of the LI 2180 wɔse production of driver's license wanka production of car key. Ɛna driver ni police ni tuu car key a wɔyɛ korɔmfoɔ. Tumi a polisini wɔ ne sɛ, mmara no, Regulation 47 no se, polisini bi a ɔhyɛ uniform tumi yɛ license inspection. Na mmom, polisini a ne rank yɛ from inspector and above na ɛtumi gye driver license hyɛ ne bɔtɔm. Mmara no se, inspector and above no koraa no, sɛ wogye including IGP, Sɛ wogye driver license hyɛ wo bɔtɔ mu a, Regulation 47 hyɛ police no ne sɛ ɔmma wo chit, paper bi a ɛkyerɛ sɛ driver somasi, yɛagye me license. Enti policeni a ɔbɛkɔ ahead, not even the IGP, sɛ IGP koraa kɔ ahead kɔtu wo car key a, car key ɛnni mmara biara mu, na kyerɛ sɛ IGP nso yɛ korɔmfoɔ. Nyame nhyira wo. Meda ase. Nyame nhyira wo paa. Afia. Kyerɛ sɛ metumi frɛ meyɛ bold frɛ polisini foforɔ. Polisini no sii kama na meyɛ bold frɛ na mese wɔfa brɛ aban. Hwɛ adeɛ a wo yɔnko ɔno koraa kaa sɛ o wanyɛ ne yie. Obisaa poli ɛɛ driver ne sɛ ne din a wɔsɛ wɔyɛ wɔn driver ne so wɔn bisa ne hwee ɔfa. Otuu kaa no na ɔtena kaa foforɔ na ɔkɔɔɛ. Ɛɛ nti. Ɛti ne yɔnko polisi no koraa ne bu fuiɛ. Ɛɛ yɛ wɔ polisi. Wɔnyɛ mo nam sa ne yɛ dome mo ne yɛ ka nsɛmbɔne tia mo. Ɛɛ wɔyɛ deɛ wɔyɛ deɛ nya adome no. Mɛdome ɔmo da biara. Yɛda ase you see police ni bi wɔ Legon ha ɔno koraa deɛ ɔtumi kɔ ara kɔtu kaa battery kaa no o kaa no a wakyere no ɔtumi tu saa kaa no battery ɛdi si ɔno no moto to ɛkɔ fie kɔda IG mmeranteɛ no bi ɔho ah, yɛbɛfa no fam sɛ Chairman. ɔda ma yɛkɔ That's right. That's right. Obi busaa sɛ ɛno pɛ ne question I think sɛ yɛyi ano sɛsi ɛbɛtumi aboa. Obi busaa sɛ ɔwɔ private car but okita license F, okita license D, okita license E a ɛno ɛyɛ articulator license. Wɔtumi de saa license no ɛtwi ne private car ɔbɛ fie a? Yo, meda ase bebree. Ɛɛ, ansa na wobɛkuta license F no, yɛ license mu process ni. Ansa wobɛkuta license F no, na wafa license B, license C, license D, ansa wakɔ F. Nti sɛ wokuta F no a, ɛkyerɛ sɛ wɔ Ghana mmerɛ mu no, wotumi ka car biara. Wotumi ka car biara. Aha. Nti obetumi aka no articulator. Obetumi aka ne car, ne private car. But ne ontumi nka no ɛyɛ motorbike. Ontumi nfa saa. Saa F no ɛntwi motorbike. Because motorbike no ɛno nso kuta ne license A. Na A no ɛnyɛ car no nti ɛnka car license ɛho. Ɛna ontumi ntwi agricultural vehicles. Te sɛ tractor. Te sɛ tractor. Plow and yes, saa combine harvester saa nneɛma nneɛma no. Forklift ɛna saa nneɛma no. Okay. But ukuta F a ɛkyerɛ sɛ car biara yɛ car wobɛtumi ayɛ dɛn. Atwi. Atwi. Meda ase. Ɛna menim ba obi bisa tinted asɛm bi. Ɔse ɔkɔtɔ ɔkɔtɔ ka ɔkɔtɔ glasses no na ya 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 tinted yɛayɛ no tinted dada. Na yɛfɛsi bebree. Hwɛ o. Mmara ne se woyɛ commercial car na wobɛ register wo car a, ɛwɔ sɛ wo glass no nyinaa ɛyɛ transparent, transparent, fitaa. Yɛ a wote mu a mehu, wo nso wobɛhu me. Commercial car no o, woka regulation 68 no a. Na yɛ startee enforcement. Ɛna drivers no complaini sɛ sɛ ɔmo kɔ a na ɔmo kɔtɔ glass no a ɔmo nnya transparent no bi. Ɛyɛ already tainted. Ɛyɛ nea ɛwɔ hɔ no yɛ inbuilding tinted, nea ayɛ tinted no a yɛde aba. Ayɛ a ɔmo ka home no a ayɛ a mente aseɛ but ɛyɛ tinted a ɛwɔ hɔ. Ɛno no tinted no hyɛ glass no mu dada. Ayɛ te sɛ yɛ fie glass yi a yɛhyehyɛ yi. Wohu sɛ ebi wɔ hɔ a ɛyɛ tumm nti na ɛhyɛ mu. Nti wɔn nnya fitaa no bi. Ampa yɛn ankasa yɛtu anamo ɛna yɛkɔɔ ɛɛ Abosokan ɛna yɛkɔ bisa. Yɛkɔɔeɛ no Asɛm a wɔkaeɛ ne sɛ, First no, na wɔde fitaa, glass fitaa no na ɛyɛ deɛn? Ɛba. But ɛbɛdu mmere bi no, fitaa no wɔ hɔ ara a, amanfoɔ mbɛtɔ. Wɔn ba a, wɔn sɛ wɔn pɛ tuntum. Wɔn nso wɔn yɛ business men. Adeɛ a wɔpɛ no ɛna mede brɛ wo. Nti wɔn gyae fitaa no yɛ deɛn? Ɛfa. Nti wɔn ba a, na wɔn atɔ. Nti wɔn nso wɔn kɔ fa tuntum no nko ara na ɛyɛ deɛn? Ɛbaeɛ. But yaba hɔ a yabɛka akyerɛ wɔn no deɛ, wɔn bɛkɔ akɔfa fitaa no ayɛ deɛn? Aba. Nti bɛka akyerɛ no sɛ baabi a ɔwɔ biara, ɔkɔ a ɔsɔ kan a, ɔbɛnya transparent because about 1500 vehicles a Wɔn yɛ commercial vehicles, yɛama wɔn asesa saa wɔn tint no a ɛhyɛ glass no mu no ayɛ no fitaa. Okay. Nti ɛbɛsrɛ no. Na mesan aka biom. Wohu sɛ Kwesi Broni yɛ bus. Ɔmfa tinted nhyɛ mu. Problem a yɛwɔ ne sɛ, yɛn mmara no ma yɛn ho kwan sɛ wokuta van, wobɛtumi de aba Ghana kuro yi mu na wa convert no to bus. Nti in the form of converting no, wobɛtwitwa windows. Wotwitwa a, ɛno nkyerɛ sɛ glass biara na wakɔtɔ na wode Na wode ahyɛ. ahyɛ, dabi. Dabi. Sɛ woyɛ no private deɛ a, ɛnea wotumi yɛ no tint no, but woyɛ no tint no koraa a, ɛwɔ sɛ ɛnyɛ 70% transparent, light transmitted. But anim front no a front ne ne Ahwehwɛ no. Ɛhɔ nom ahwehwɛ no ankasa windscreen no, ɛno yɛ transparent. Ɛmfa hwee nka no. Da, but n'anim doors two no, front doors no a driver no ne driver passenger no tena no, ɛhɔ nso wontumi nyɛ no tinted. Tinted. Wobɛyɛ a ɛyɛ back door no. Ɛyɛ back door. Nti wokan regulation 67 a, ɔka sɛ wontumi nyɛ anim deɛ no. Nti mɛka kyerɛ no. Saa na ɔmo nam na ɔmo ka. Ɛna me glass no ɛhyɛm tuntum ne hyɛm na mesi na mayɛ deɛ wobɛkɔ akɔsesa woboa. Sɛ compliance and enforcement hu Ɛkyew nko a. a wobɛsesa. Mɛda ase sɛ. Mɛda ase. Abusua gye number wei na wopɛ nsɛmbisa bi a ɛfa wo license ho a anaa wo road worthy ho a frɛ anaa compliance and enforcement wopɛ sɛ wofrɛ a mepatɔ yɛn papa number nie, frɛ no na wo ne ne no ɛni nkɔmmɔ, 0203 22 63 82. Woantie na wobɛfrɛ me personal line no a, mɛdwa wo. Nti wankasa twerɛ to baabi. Yɛ papa na tie yi, frɛ no, compliance and enforcement unit no, frɛ wɔnom 0203 22 sɛ ɔmo na ɛfrɛ wo yɛn monya abotrɛ ɔti studio ɔnsɔre nkɔ mo deɛ, mom deɛ bɛyie bɛyie mo 0203 22 63. Obi deɛ abufuo frɛ 0203 22 63 82, 0203 22 63 82. Wɔwɔ studio sɛsi a, nti wofrɛ no a wonya no. Nti mesrɛ wo, wonya te sɛ mapɔn a masɔre pɛ na moahyɛ ase ɛfrɛ no na mu nku no, mofa kɔɔ no nku no. Meda ase pii sɛ wɔda ma yɛkɔ wowɔ nkyia bi a. Yo, meda ase bebree. Mekyia DVLA foɔ nyinaa. Mekyia me yere nso, Felicia Akuayia, ɛne m'ase Mrs. Nukpe. Nyame nka yɛn nyinaa yɛn ho. Ɔnka wo nso ho. Enti abusua, yɛn papa Richard Kwesi Ayia yɛ National Officer, National Coordinator in charge of Compliance and Enforcement ɛma DVLA. DJ Afiba ana ɛbɔɔ m'akyiri dɔm ɛma ɛnnɛ nso the 21st edition of Ghana Kwan So yɛde bɛsom wɔ me din de Ɔko Gyeaboɔ Okran. Let me extend my greetings to the management for this wonderful opportunity. Wɔnom na ɛyɛ me external executive production bench, Mama Lumba Awurakua ɛne adwumawura Charles Kojo Fosu, Daddy Lumba for short. Meda ase, mesɔɔ so ama dwumadie foforɔ atoa mo so. Mebɛsom Ghana. Sɛ meka biribi no a ɛnyɛ wo da afakyɛ ɔman no ntia, manka no saa a, wobɛwu na wode ka agya w'abusua.